asase se wotio nana Krobea I'm more fire kajagum na yetio Yenu abo adehye ebre aso ensomu bia ya boaboa no kase awie Asem Beba Dabi die ene de ebremo awie nsam ayade ebremo no edoso ne mom ne ebedi emu akotene ebi ene se akwanhia kase bi asi ewatimatim ama buhia womo mepra womu no ene enyan Eljonfo sika gare mame no ye agrada sabra ye kase ye yino wakasa na yebekwa Iran ene womunsansam emu na Ghana haso ya womo na hwe amanone ho nsam so de nkrata bi aba efa Ghana nkrofo bi a womo ewa embassy ewa Iran eye adwuma ehu South America dia betudwa ya wom hyese Kuwait wo mo atran ba ko wo ho eni America sojafo be nsia tim kojo kudewu no be ku ho afofo bebre kan yen mo ho ne aboabo no ya ewie yede eba emu aseda ne nyina da enye yaboafo dia perfect series ngoma ne de ose your war future is secured wo ba no ne dache ehu hia ye enti na yetintim nkrata ye dia basa kwada no wo kan bia wo bebene papa wo motwo bi si ni wie na resort ne ba ya de chekehwe wo mo de beba no wo metwa no na so mo maame mo wo mo hu ni ntam tie ye no wo mo pe bi man kwada ne kenkan ye we Ghana education service naka wo nyina da stamp ati so se we die eye kama pa kwada ne kenkan ye wo English language bu sa hodren bi hodma basic one kosi JHS 3 history of Ghana basic one kosi basic 6 RM you know your basic one kosi JHS 3 computer na de market one kosi basic 6 creative arts de ma basic one kosi basic 6 urban science and math RME afi social studies English and science books na wo mo JHS level no ni nyina da ya print bi go ho ne ya na afi ne ya de mo ko school no preschool for ne nursery KG no ya na ye numeracy language and literacy creative art fitness computing coloring and writing for preschools ni nyina da ya de bi aba montie ya ne mock exam terminal exam midterm exams schools amotwe ho ahia mo famra yes set no BEC standard nti kwada na kura wo mo chro no BEC nu no wona so ma solve a question bebe bia akokwa gonom kumasi aputu ja ne we ben station no a enkrade dan so mat first stop hu don't ye ne bookshop bi emu perfect ngoma enye na fresh 0243 299 938 and 0540 755 465. Eljonfo esum ko tinsin so frɛ domon se domon to ani fa hwe o makache wabomodi an ode pensa wro free take amamo tiapa so bebo ama so fia wusie no contractor be fefefe no anya adwuma dada afi 4 months so osubenya adwuma bribia sanse ohunu de yo eno afa ne so okra do agye nkwa eboabo erunti painter wode aba na original paint papa nyina bie no de aba ebo no so wo fom pa obi obeka say we ati say no ebo no adin ene sunku tin se yate so pa hwon ama se ebo no aba fom kala bia wo hwehwe de odi painti dan mood edan honum na ate nyina yo son x oho eno man say ifia na de boroba na de abunsu na de paper prestige graphiato pearl white off white ni nyina da extreme coatings adawrman nsaka na package sebo yi enode ema painters ahoro samo breso na mobapa odi aba mo afi so kra no tete so mo a edon so oyo no de damufu akra eno oyo ade abawo owo Atinga Junction woni la petit chemist de hwe no madu no ye bobbo no ntem so na ya wafre paints ahoro nsaka mi number na 0200 922 202 0200922202 na woni ehun coatings atokese ewie ye vata america ewia se wia no boss anu de onya vata america beboa pa nyame ya tomo a na wonsa so ade a chede no wabo no dom emfrinja ba aduonu ni ye bebo ase ya boa magana fo mnim ada ho yom cafe bia nim yo choko ho tete kwashi de no akoko no de pa ya na ne ho ba se mo gana yi eno na de ye choko no ono mo na ho ato wafi banana no abofo kwa yem kwadu ye ofin so kwan so abofo eno ano mo de kama strawberry so sa nyina kama eboa ma wanom abusuancha no tuwe bo na wiabo yo kaso mum omega 369 ni nyina ebebo ama hoden aboaka tinti baabi atonton adonom de te se bia yi mo nom ne gawo honom ne kankan supermarket awro uru mat vata america awro ni nyina oto de akofie enyuma dama ana eboa apagya yemu na ewie ensam awro nyina da yakenkane ede amamo samufuo ofa John Entry bosia ko labo senior man mozi ene ema kwadwo
or madama Facebook, YouTube, baby, ada. When you be ya wo hwa somfonom no ye yemienu medin mamme adwoa nyanta tando meni Asunaba ohene kwabena boaten afika sia no emu enchiremu eni Asem Beba Dabi 1029Fm. Samnya ba ne santi ensama wodro ya boaboa no awie kase Asem Beba Dabi yemfa enhyase emfa momo na ya hyase de afi lawyer kwanhia ya esi ewo etimatima aka ho bi ema enipa enan ne yate ene se emu mienu de baabi omoda no emu akwakwaya de pa ye ne okota fuji tafa ban ya de sabia womo epre ade age wonom enkwa na salo ya kwanhyei esi ye ewo etimatim efija kwa abresa mensin no emu asante mantema sam ena meken na ne nyina da ene se ke bidia kwa bo pragei bi muma sadiade na jeno eni pepra pa ni amani boni che Emmanuel Otec School of Journalism and Communication Studies yaka chance won fa na ni akire no mo abonsam na no ma ye wagina so ato ye nkrasi abusuya yenya ne ntia se loyal akwanhia bi asi ewo pankro no atimatim ewo afija kwabre South constituency na me ntwamfoni enkyere atiefo se wuduru atimatim station ho a hospital no wo wonsa bankum so wotra hospital no sane people na ewo ho na ye wo bia bia ye fra Monique Johnson sabia ya ho a na akwanhia yi siye na abusuya ye bo hareso ekopie mu ho na ye duru ho no na asefem abusuya asefem sa wo krako na obedu fie a fasedama ewrade abusuya kodu ho na Pragia yafenu TVS the registration number M25 AX 7956 Sanso na Toyota Kwame ono so registration number ye GX 7075Y omumienu na anya akwanhia enipa aprewom abusuya wona wode wora ne hu bie ene wona na omo wa no kire se Pragia nipa mienu na tim Sanso na Toyota nipa mienu na tim a aboafo bi aboa ameyade enipa nan ekọ tafu ji abusuya yebo anan akọ ye maame bia na woton ba yire ho ne enua be ma tie fres wosai ene ye maame osai Grace sei ana wondo to yanim na ase na efra etimatim ya ase usa na etimatim po ne kakra bia yese ne okara bia na apake wo ntema kakra ba ntina okara bi so afa passenger ono so yere efri esoro bi police oba ya ase na egofo bi so makọ yire so mo te mo private car say kura 5 minutes so ya ase ema tu na dem ba ko na drive ti me so se na kana na ba na odoje okara na wapake sin chen go je na ase wabakwa mu kakra do doje no de be sie okara na ono so eba no na be ko se accident we nyina wa se yo na ase okara na kwa nipa mienu na etim no driver na mo ase ne moma so etwa akara ase ne na kwa hu se moje nyinu wona nan ge ba kan so se nimu ti bia be so se bia se the spinal cord se ndin o if I told them we answer can I didn't quite no grid na aje gwan e bo praja no e bo dan no ye me hu ye no na je o mo sha se so mo sisi a ebi no mo prepra e do mo ko hospital abusuya rewo samu anuada esi ye ewo atimatima ka ho bi ema enipa nan ba bia wo mo dan mienu die mu odin pa tafuji ene de wono ma ekoya mani boni Che Emmanuel oya disweni wo Otec School of Journalism and Communication Studies dodo na sane mani che stick na dama okopie mu wo ho boaboa ensem ya no e de besom yen Elfo yen toaso na anopai bo nyanso bodwumadie so na de ba betum bodi mu se mame agrada se de mpelifo hye yese ne ene de dua die ye bebibia ne man bedi neja watwo so akodu njuma se de se ne fatentiampa mpelifo hye woro mu ade twudwa no wo mu ma kwan ma mame ye yi no se ne se ne yese no na mprim ene yi no kura no wantumi kura no bloggers bi kura di nkomo ade ade na wo bra mame ye yi no wapa montin so akasa evangelist Patricia esidua esiama na nagrada da dro no a ade frɛ na tender said they was a brofo no mo frɛ no na tender na wo kyerɛ sese ya wapie no wono no ogidie mapa betwadu mapa so na mre bia wo se eche no be na wotwe anase aboso me be nwotwe a wo koda prison yi wo se wo bra court no ka se wo komu mfrinhia dunum wo se wona wanya ntum wona komam ni tirim ni gidie ekyerɛ ne se edum no de anya de obekro sian wo bompa ye wonim ne ho enim said ye wonim ase bi ho hwe a de ato no so keke
ɛna aba ne saa nti wɔka kyerɛ nyankropɔn sɛ wei ntwa to so onyame ntwa to so oba menyɛ hwee ne nso so adasase ma yɛ sɛ yi enti man sɛnkyerɛ ne nyɛ adwuma me so onyankropɔn ba sɛ yɛ adom wei me nsɛm fata so twe ɛte sɛ to so bompa yɛ dendenden o abusuafo nsɛm de waka bi paa wɔde nsɛm nyinaa fa TikTok ɛyɛ Ghana ɛyɛ prison service TV ne so wɔde nsɛm nyinaa gu afam wɔ kyɛ sɛ wei a me kuro no mɛba nsa na mebra so ampa na nsa ayɛ adwuma no kyɛ sɛ ne nkɔmmɔ hyɛ no akwamɔ no a yɛnti agrada nsɛm wɔ me wura me sɛ rade me gya me ho nti hu me mmɔbɔ ɛna mekita me Bible ɛna me wura yi inside yɛbɔ sentence ne so sɛ 15 years in prison from first day me mani antum da mani antum say me kɔ fiase for 15 years because I asked myself say bɔne bɛn ne mayɛ nti no still me nyini say mɛbɛ fiase for 15 years nti me gidi yɛ say deɛ duro no the only thing I bet me aboa me no ɛyɛ mpaeɛ ɛne nyame asɛm first of all me dey asedam Awurade ɛna anya me nwanwa bebree because na me gidi say Awurade betimi ayɛ esan say you can Acts chapter 12 ya di Peter ekoto we fiase na so ni nyina mu no asɔre ne bompae Peter so bompae ni nyina ti Kristo mu ne mobo eyi no Acts chapter 16 Paul and Silas almost so nya bi ya sana me de ne nya bi dwuma a edi me beto afiase no ti Silas na Ejofo na Mami agrada ndi kotie no wobra yi no TikTok so no Ghana Prison Service TV eno ne semtwerefo adanso no Ghana photo kese na yewie ye no so yehuru se members no bi nso edi asemfiri ohwa ne ate omo nso ebisa oma no disem wom kyese mpaibo a oma me kire wo mo agrada kire wo mo no eno mo yero mo bo ye ne nam so me nyame ati sufira ame yi no heavyweight nyankopon oye nyame a ye wo botan bi a ye de ho aye de a 15 years na se esi wo he enke ebeye de na si aso sase ye wo nyame a ye som ne abi we nyame a kire ama yeso a ye de akire ye ni achi se ye hu se ye de empai bonu a ye ni hwe kampai bonu a ye ma me de kire ye no no de odi ja ye no no eti ye so kɔ ye no ye gina empai bomu sa awrade a hye ne ho anuonyam ena wani gemu pa ya da o man nyina se omo do ye mpai bo omo de ta ye ti ama na da nsira te se aba ene anuonyam te se aba ya da obi ase Ejofo nti yagrada asori man ye te se omo se dom ka tie nyame no watie nam so ma yo ma me no na agrada yi no adwa no ho ya ye fe me wo fa ko party penny mo fa komia de yi ne ho anye fe sei me say we the US prison that ne koy ma me ne ho afa adwa Glasgow ai ne ho afa pa what agrada ane yenya evangelist mama party sansa wa ba dia ye ne no a betensem enti yenkwa Iran ane sisi a de ekokokosho ewo ho a US man no ane Israel ya kan bom ane obete dima ya dima kum wamo so ma yo ma dwene se ene ekoso ni nti Gulf country for kra wamo nka humpo no sisi e bia so wamo so a wamo to na Taiwan na ababa beto dwa se Ghana mpanyufo akwa kopiemu ewo ho ma sabre ya yekasa yi Ghana embassy ewo Iran wamo kyerɛ se Ghana de hye ewo ho mo ya adwuma na nko mo de aboa Ghana nyina da okujeto ablakwa ne nkrofo ene swiftly wamakwa akɔfa adwumayefo ni nyina da ade afiri wo mo kyerɛ se sabre embassy na ewo hokra na emmo bra bi ntumi nya adwuma sansa de ade na kika kɔ no ye dan nkrofo ma se womo enya adwuma saa wo hode a emmoa ti Ghana fo ade hye wo hode asisi a ba bia wo se ade omokɔ ebo mo ho ban se ne be ya wo bi eho enka anase etu bombo ni tuo ni niam enam hwemi mezo sa hoduro bi nkofo bi apampamu nti no saa na sisi a won ma ye no ne santi Samuel Oku Jeto Ablakwa ya wo ye foreign affairs minister e de ababa tu dwa ya wo kyeremu ese condition nti wamo secure baby kama sani ebeya Ghana fo ade hye ya na nkaja Iran embassy yenim so wamo kwa akosom no sanfo ni nyina wamo ebenya baby papa atena na yatumi ahwe wamo sani ebeya de kokokoso yi ebi nkofo bia so ntrem na abewi ase na akwakoda ne nsem bebrenti no ya shut it down sisi abekọ no
wɔn ni wɔn bɛyɛ adwuma san sɛ deɛ ɛkɔ so no ntumi ntra hɔ koraa nyɛ adwuma nti no shutdown wabɛm kɔsi sɛ sɛdeɛ kukuru aseɛ yɛahyɛ aseɛ pagya ba no wɔn bɛhu sɛ adeɛ na no abrase ansa na wɔbɛtu anam obi wɔ ho a watumi atu ɛzɔfo yɛnto so na America ne Israel wɔn mo ntɔ kwako yɛ a wate atua ɛwɔ Iran so ɔdo ɛna yɛde bi to ɔmo so na sɛ sie a meka sɛ de America wɔde krataa ba tententen yɛ a wɔsi ne dwam sɛ America asra nipa bɛ nsia ɛna wɔnom atoanse adoɔ wɔbra Iran fo nso wɔnom yɛ sɛ yɛbua fuo ntoto ane atoɔ no bi no ne nam so a wɔm kɔ bibi wɔm koraa ɛwɔ wɔm aso ba kɔ Kuwait kɔsiada no na ɛsiiɛ ti US mpanifo wɔm asini dwam sɛ no kɔsɛm paa enie na wɔn kyerɛ sɛ dadwo adan so ebi ɛtoa so yɛ asabere ebi wɔm abɛka ho ɛno so nipa miɛnsa ɛna ɛka ho na sɛ nsia na sisi a wɔm asini dwam miɛnsa kɔsiada na miɛnsa nso adwoada ɛna baako ne ɛso epra de mu ɔden ti ɛmo yɛ sɛ wɔm ya ntintam ɛna na ɛmu mmienu nso ana ka ho kyerɛ akɔyɛ nipa nsia na pani wɔ hwebambɔ nsɛm soɔ twɛtwɛde ma bambɔ dwumakuo anasa so yɛ wɔ America Pete ɛyɛ Hexet wɔpani ɛna ɔde ato dwɔ kyerɛ sɛ wɔrma so ba ko Kuwait ampa sɛ ne ɛte no nokorɛ nipa nsia na saa bere wɔn awiu wɔbra ɛne Iranfo wɔn ɛyɛ sɛ yɛhire yɛso yɛtam mu ne yɛate atua bi na yɛso yɛatoto bi ɛde ɛyɛ mogyahye ɛde mirika pa ate America so 20 baabi America fo ho bon bia no na wɔm de mirika to bi na wɔm de kɔ saa san sɛ America man no ankasa do yɛ sɛ wo to bi na de kɔ de a ɛnya de yɛbɛtumi abɔ de awura san sɛ de yɛbɛhyia de wo to no wan hwi ya no wɔntumi kora nti asoyɛ ne nkorabata America fo di dwuma no na wɔn nso abɔ de awura hɔ na wɔkyɛ sɛ ɛkɔba ne sei no na ɛyɛ asrado mo munim sɛ saa asrafo no so wakondie nti no sɛ wɔn kokɔ tua wɔn ntokuro ne wɔn bɔn ɛntɛm so koraa ne sɛ wɔn so ba bɛyɛ ɔhaw de amaneɛ paa ɛde ɛte wɔn na wɔkyɛ sɛ wɔn so akɔde emu ɔden Iranfo no so akɔde ne headset na akyire mu so wɔn so akɔde mu ɔden paa to wɔn so to de kɔ America sojafoɔ no so ntɛm so baabi a wɔn ɛteɛ no a na ɔto yɛ a ɔde egura hɔ na wɔkyerɛ mu ɛde kyerɛ amansan kubata mu mpanimfoɔ a wɔn ɛsɛ nsɛmtwerɛ no ɛna wɔn ɛto kɛse a wɔn ɛkyerɛ sɛ sese deɛ ama ahorow a wɔn hu sɛ wɔn ta America akyi bia nso ai wɔn bɛ sopa kyerɛ sɛ wɔn nso wɔn bɛto bi de akɔ ntia ne Kuwait wɔn akɔhye tawa yɛ nneɛma sanka hɔ ama kyerɛ sɛ ayehu papa nti ene yɛ kasa no nanka wɔn kyerɛ sɛ Kuwait kura no America sojafoɔ bɛɛ 13,000 nanka wɔ hɔ yɛ adwuma nanso so akɔba ne sɛ wɔn nyinaa afɔ mo baagye yɛ nam so ma mu nsia kura no wɔnom atoanseɛ do nti aman bi te sɛ Gulf aman horo no yɛ Bahrain mu no UAE nom Saudi Arabia Oman nom ɛna Oman ɛna fe Qatar ɛne aman horo aka no wɔn atoto akɔ nti wobɛhu sɛ obi so wɔ Dubai na wɔte mpete nkwa tutu wɔteatea akɔ ba akokora de sɛ ɔkɔ yɛ nkyɛ wafe no ma mos maamie me ba bɛyɛ dani o momfa mɛfa me no wɔteatea mu amɛfa me saa nti sɛ yɛka sɛ deɛ akoshi aman ya wɔn ato efa wiemu no bi ana akɔ Kuwait ya ama asojafoɔ ensia ɔmo ayɛ timkra na atoa nananom ensia do na kata nso de ɔmo ho agyin deɛ wɔn ka ne sɛ Gulf countries ahodoɔ no a Iranfoɔ no hyɛ aseɛ totoyɛ no ebi aba bɛfa wɔn mu fikyerɛ akyi ama saa bere yɛ kasa yi wɔn mu wie mi hyɛn bɛɛ mienu deɛ sisi a ebepie wɔn hɔ wɔn nso ahyɛ ate ne down afen so no wɔn sɛ measles yi ebi ne nam wiem bɛɛ nso ne nyinaa nso no wɔn agange de biribi down drones bɛɛ enum a ɛno nso no Iranfoɔ no ɛde nam mu ne nyinaa interception aka no katafoɔ kyerɛ sɛ deɛ adeɛ na yɛ no ɛne baabi a Middle East hɔ de obi abɔ ne ho ban yo enti so ɔma yɛ ɔma dwene sɛ wɔn nso bɛtoto de abade a ɛne sɛ deɛ ne wo ba no yɛ gange na wo yɛ seize wa ha na wo yɛ seize wa ha enti target ya wɔn yɛ so wɔn bɛ target na wɔn de akɔ kata no sisi ano antentam sanse no wɔn nso aboa wɔn ho a wɔn edihia wɔn enti Iranfoɔ target a wɔn nso de kɔ kata no kata mpanyinfoɔ ka sɛ measures ahodoɔ ni nyinaa agange wɔn nyinaa down wɔn drones ahodoɔ ne wɔn aircraft ahodoɔ bi a wɔn de akandeɛ ne akɔdeɛ gum ne nyinaa no antentam kata man no de ato dwa sɛ de Iran ahyɛ aseɛ strike ya wei wɔde bi nam Kuwait no de bi nam Saudi foɔ ne Dubai foɔ nyinaa nyɛ wɔn deɛ no wɔn de wɔn aboa wɔn ho
wɔn ntena hɔ ɛma de wɔn yɛ ebi ma nti mo hyehyɛ ba no na wɔn nso fa akwaniasa bi aso na wɔn nso atumi ɛde adwiri deɛ iranfoɔ ahyɛseɛ yɛ a wɔn ɛtoto ɛde ba Gulf countries ahodoɔ ne nyina da ɛso ɛwiɛ yɛn nyina wɔ so na ensam ahodoɔ ɛboaboa no de bra mu ne nyina da yɛmfa nsi ɛwɔ hasemfoɔ ɔfa John entwi bosiako labo na boafoɔ nana kwadwo apia enoba afia aboagyewa agya sam Professor Jenny Boatin Kokoto Papilo wɔn nyina da roma na ɛboaboa nsam no ano ɛma yɛn senior man Moze ɛne kwadwo mo da ma Facebook YouTube baabia ɛna wie yi wonya bi ɛhwɛ yɛ etie yɛ yani abasom mo na kenkanfo ye mienu midin mami adwowa nyanta tando meni Asunaba ohine kwabna Boatin yede asi asode akure brena so ana wo birthday bi ade tware mu tware mu na edon so hu hia pa memfa birthday enye wudanko an ye kaye ne mum abodan so ye kai ni nyina hu hia hu hia hu se before ye pewuo no sene awoda no ye bo tiase ye de be chiwani monyam abibufo mpe ye owu no nyomo and happy birthday we echo ede ama obapa abena fosua we makeup artist e wo Kesban Media enti we efri Osempakani Samson ono nso e wo Kesban Media obapa fosua happy birthday to you when kwatintin dia hodi ewom rade nyokese nene akwakwa hodi die dia wo ba ho pa ye bia soro jana nkasa wonfa enum happy birthday to you kwabna sane tinin ye jam akure dia kadi nyina odia apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria drona Anne, say I'm sa, who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a coup malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, hepa plus mixture, and what do you swabba? Cynthia, I was our immune system, a strong debia, anti Pavi, a support immune system, no, not plus mox, no, so to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, 1 nominal, 2 malaria, and Asakura. And yes, I dear Kuhu doctor, for 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo and Quadawi in Fiadu Nunca. Our pharmacist in her bashop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, my Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Mr. Ghana for GIJ perfect series. At 2 mono dear. Jai. No dear nim D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books BAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine soa. Owa nina bi. English nom and maths nom. Me say. Books be anywhere. Perfect series. Any B. Na GS. Any Naka. And so I'm approver. Into a batter pian koto be maneba. Hey. And that's a way dear. So could be crab to me a could chew a cotton. How many students who? Na and no cradi. What tip one who says she almost has a mock exams. Terminal exams. And a midterm exams. At the master school. A here one more. At to phone call put to a station. Wa. And crying down so mine. First up. And your mama beer. Yatunto books beer. From 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Pavi plus mox. Hepa plus mixture. To 2 malaria and Asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also want your Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear Grady Pa Pavi Plus Mox and Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo and Quadawi in Fiadu Nunca. Our pharmacist in her bashop at phone for 0542 778 572 and 0549
297-463. Papa Plus Mixer. Mapobudra Mapa. FDIG Ejodin Kratoya. Medofopa. Mepa Ocho. By Grace Hospital. Ewon Sem Kakrebi Bisao. Da bay pa na ope brese. Ena dia menyario nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se dia mini pedua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se dia tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical check up. Ye check up na no na BBC ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility 102.9 FM ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Vimo energy drink. It give you them. For your party, Vimo. For your wedding, Vimo. Everybody, Vimo. Energy. For the body, champagne with it is refreshing. I get some remedy. Sweet combination, it give it go and vitality. They were the thing they do me, come and taste and see. Vimo energy drink. It give you them. Vimo. For your party, Vimo. For your wedding, Vimo. Everybody, Vimo. Vimo energy drink. It give you them. This advert is FDA approved. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea. Krobea nana yo asante Asem Beba Dabi yo akakune bete onua ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi yo Yesu wo ha yanbisa Peter Otec 1029Fm wo ha wuko tie hefa piao adon mu buhura ayeye ne na asienka ise nyuma obia ni nyuma ne doso nanso de odi amanipa no eno na oyede ohweso edidigi Otec nyame ma wonyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye modwuma wo mu nyina da papa ma wo ahoɔden ahoɔden ye omo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma wo dia asɛm ye wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obra ne ho hwibio pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔbi bebi nso wo mo so na ni asɛm edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan wo no tutuo nso omo mpa aba omo da so busua ye wadwuma na papa wo die ne kyense we kan say ayi ni na asie nkam wo nyina ho ban Otec 102.9 FM mo brofo enyanka papa wa yibi Asem Beba Dabi mo nyinkire ne duma ne ntumpon no mo so fa abotire odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mo gu eni mase ne sa no mo tie wo mo ka se adwuma na mo ye no emra wo mo hu obi eni mase ne mo ye yo kata ye ne ya na mo papa nka wo mo ho fi sa bre bro hwiri kopum bra odu obia bekɔ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa ho de ntumi no ense wo manya kokuduro emfanya kopum bra wa obepi woni mo nyamo adum ni amen Papa Krobea mpacho, good afternoon. Krobea, nyame hyira, nyame ntu wonkwam. Ene dwumadi a wudi, sɛde wosi ya ma santeman ne Ghana man. Krobea nyame hyira, nyame ma wo nyini nkyɛ. Nyankopɔn ma wo nyini nkyɛ. Nyame ma wasefo nyinaa nyini nkyɛ. Krobea, mera ho. Na nyame yi wo ma ye sɛ, nyame yi wo ma ye sɛ bepoye. Hwe program yi a mo ye na wie yi, ɛfa abrante die.
hwɛ papa no number bi a watching ayi saa 30 million di ama no me bi sɛ why na betima ayɛ saa why na betima ayɛ bibi ati sɛ me nyina e kora bia why wo o papa wo yɛ ahomɔborɔ ne nneɛma wo yɛ no ɛno na atɔ obi akoma so ama wo yi bi ati sɛ kan de why me a me no kasa me ni bi o me wura ho ma su awie ma tini su awie na me no kasa yi nti de me ka kyɛn sɛ nyame nhyira wo nyame ntu wo nkwam enja yɛ da papa yɛ de wo yɛ na da wobɛkasa wabrɛ no woahwɛ asada no na wawie bɛ Asem Beba Dabi faso bi ama nti mesrɛw ɛnkasɛ ma brɛda kɔso yɛ nyame bɛhyira wo metie obi biara wɔ studium hɔ nyame nhyira wo ate Otec 1029 FM obarakato mene sala papa mekasa firi anya so baba akosi alare edi asem ene do abana na Krobea na bedwafo eni na tiefo nyina enim okay misam ne tete ene ne tentene sey mene oba bi na ahye ene yinsan baaye oba no tu aba me dem ama ne mehwe ama no woyi meto abadin no wiye no na te gana mrem no kura nye 2 years ezo kostu kwa ya mami ya makula no kostu gane ba ya o se akura ne nyema ba atimma yakọ abusiafo ho no wa fa ne to na metwa ntoro ne papa mu busa ne se wo se akura ne nyewa ne ba me de na wo no ne papa wai o so nim ne papa no o so daya na o nyema o ye dai o so daya na o nyema ya ono na ne papa akura ne Yesu Kristo second ya na sana ne papa mu busa no o ni asama obaka ana ne papa mu busa ne se onka person papa binka no mumwa no wantimanka me so me hiama ba so me ba no ko school am say ja o chema we woni masamaka de beda onim ile Otec 1029 FM. Okay. Enawia yi odomankuma nyame ayeye enka wudin.
ɛnna wia yi ɔdoma nkoma nyame ɛnaase ɛnkamfoɔ ne ntontom ɛne yɛde ma udin kronkron no arɔfoɔ ne ade hyɛ awia yi yɛma yɛn ho aha yɛma yɛn ho akɔ aba na yɛma yɛn ho yɛ ahyiahyia aha yɛ Otec 1029 FM sunie ɛnɛ ɛyɛ benada ɛnɛ yɛ bosome miɛnsa yi dɛ ɛtɔ so miɛnsa mfimpinu ne aduonu nsia mu ɛne ɛwɔ yi ɛnɛ awia yi nso yɛasa ahyia bio ɛberɛ na duedu yɛde asɛm bɛba da dwumadie no na ɛba abɛsom na dwumadie yi da biara da se ahyia wɔ afidie so asɛm kropɛ ne yɛka yɛse yɛde sua deɛ ɛberɛ koro na mu yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ no nti na awia yi a yɛhyia yi nokorɛ adɔfo ne ade hyɛ moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abɛsua deɛ na yɛsan akyerɛ yɛn ho nso adeɛ na na awia adwumadi a yɛdie yɛyɛ live ɛwɔ yɛn social media handles ne so anuanom sɛ woba so a deɛ wobɛyɛ nie hyɛ ma wo nuanom nya adesua ne ade kyerɛ adwumadie no bentie ɛbere koro na amuo no ma wɔnom nya bi nso nhwɛ ɛmfamfiri wo timeline enti yɛ ahyɛ sende ma wo nuanom na wɔnom nso nya bintie nya binhwɛ saa bere koro na amuo na awia yi wadwe nkyerɛ bia wo won so no o de betum ɛwɔ comment section hɔ ama yɛbɛgye na yɛkan no kama wɔ afidi kɛseɛ yi so amu bia nso ate wɔn so wɔnka ɛbere koro na amuo no wo de comment ba no baabi a wo de fi a wo de ba no na wo de aka ho bi ama yɛn so yɛhunu na afei nso wo follow na wo like ɛno bɛboa ma da biara da ɛbɛhyia wɔ afidie so sɛ no ɛbɛbɔ wo nkayeɛ na wo nso atumi anya akwanya ɛde wo ho abɛwura mu bi na yɛn nyinaa yɛaka abɔ mu asua deɛ asan akyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛna wia nhyira nka mo a mowɔ amanhodoɔ so na mofa yɛn dwumadie live ɛna wia Be Love Radio foɔ mu wɔ Spain man ni mu nyankopɔn nhyira mo paa no ɔnyɛ mo kɛse sɛ daa ne daa mo ne ahyia na mo fa dwumadie ma adɔfoɔ nso nya betie afei United Kingdom man ni mu yɛwɔ GN Radio wɔ hɔ yɛwɔ Patmak Radio Abawa Radio Amansan FM Breni Radio ɛna Sahara Radio ɛna wie wɔn nyinaa nso abɔ ade mu abiebiem ɛwɔ UK man ni mu ɔnom nso ɛfa show no live yɛwɔ Kings Radio ɛne ne TV ɛno deɛ wɔ Paris France abukyman ni mu Dache Hema Radio wɔ Denmark Rakus FM wɔ Belgium ɛna Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America bruchiban ni mu ɛna wie wɔnom nso abɔ ade mu abiebiem yɛ adwumadie no etwagu ɛna wie mo somfo Krobea Nana Yaw Asante nie ɛna yi yasa hyia bio ɛna bena dai ensɛm ahodo a ɛsɛfata sɛ wo nso nya bitie ɛna yɛhyia wɔ ha ya yɛde ba bɛto wadi mu yi ɛna wie yi ɔgye amanie magyemadwa yɛ ba bɛsom apɛsɛ makana na nie mene wahyia wɔ afidie yi so ensɛm ahodo a ɛba no ɛno ne yɛde ba ɛnɛ Krobea gyata wonim ya bompu ne mpu na ne nyinaa nyɛ ne bɔne so na mmom ɛyɛ adesua ɛna ɛsan so ɛyɛ adekyerɛ enti na wie yi yɛma yɛn ho yɛ ahyiahyia yɛma yɛn ho akɔ aba yɛma yɛn ho yɛatenase a yɛatenase yɛma yɛn ho sɛ yɛba abɛsom yɛn nyinaa yɛnka mom na yɛmfa saa som yi ɛma atiefoɔ ɛna wie ma badwafoɔ wɔ ha a wɔn mo ayɛ krado ɔbɔ adeɛ kyea me wɔ ha agya kwaa me wɔ ha gyataba wɔ ha saa nso ɛna kwadwomɔ ɔno nso ayɛ krado a awia yɛn nyinaa yɛaka abom na yɛba abɛsom ɔbɔ akɔ aba yɛgya akra good umpom te sɛ nyankopɔn adom ho yɛ paa na nso so adom korɔ na yɛda nyankopɔn ɔde ne nso asan afiri yɛn yɛda so te ase sɛ yɛwɔ nkwa na yɛwɔ ahoɔden a na yɛ n'adom a ɛgya kwaa me wɔ hɔ nana me wɔ papa biribiara yɛ bɔkɔɔ deɛ mase borɔ no ɔse da nyame sure ɛnɛ nso yɛasan ahyia ɛnɛ yɛda foforɔ ɛnɛ nso nsɛm wɔ hɔ papa ensɛm wɔ hɔ ya awia yi ensɛm no yɛde bɛto mu anim enti adɔfoɔ mabɛdwafoɔ a ɛna wia yi me ne wɔnom som ɛna wate wɔn ka no
na awia yi onipa otiwi ase a eya ahwe ohuyie na anam obi nsa so ama wangu ya kan sesei ewuo no aba betetare ahahan so se wahye ne nso a kamea yese ebra na yesusa no ode amome yehwe ade bi na odwumtuni bi kura de bonyom ose baabi a obi awuo no obi nso na baabi obi awuo no obi na o baabi obi awuo no obi na kura sabre no monhya de nso bi na sesu obi wu a na eyawo ehu abebrese eni sua na nipa suo no enemre yemusa ye ho sa nyanyam bia etesa na momi yehwe se obi besuro bra obi afiri mu a eye de oben wo utwotwomtwo momi yehwe ade bi se yekunu na awu a de obesu kese ye yere se ye yere na awu a de obesu kese yesu ebeba maame aside anuanom ne papanom ene wone a eben no wone a enam ne nsa so maybe a wonum didie se woni ho a ahokyera onom befam ene ma wonum kaakai papa we wote ase no ye ni papa die na no ye papa wo ho wono na na hwe me ma school wahu enti sese wukoi hwan na ebehwe ne ma school ode no begina so de asum momi ensa nto aso mikunu na ekwei ye medai die no obeye one na wo hwan na behwe nkwala no eho no asem wo ho osori a wo ba akọ homa wuyi bitufie enkwada nya bidi onu nso nya bidi ebere aho kire bere bi mu aba no wa na wo sori gina na utwitwaje no obegina so wode besu ye me yiri na ekwei me ye dai na manya baby tese de wokoi mekan oba ne ye baapa oba ne boa no ne nuoma mu ne ntutuye mu se woni bi mpo a osori gina koma no maninya bi sebe ono ne da na chi enti eduru de eden na wo pe baabi afa eye ho no wura enti wo kaaka saa nuoma we nyina no a edisu ede bre no enti ane saa nkrofo ebe weyi besu baabi obi awuo enko obi na nanso sesei kamea yese yesu wacha wo hye fridge mu yeyi wo de wa betom pam ya deda wo na yakwa akosie wo sie kosie wo wi a unim arehosem abrabo na etoaso enti se otna ho emu obi ku a hunu se eye nkwase awuo enu awuo no kwan be nu obi befa so obeku okay yewo kwan mienu ebi ye honhom mu ebi ye honam ani sebe nyeso obi twese kan o twe aba de hibi de akotetewo no de adenchiu enko na kire se wawu obi wo ho a otumi na matete kwa so otumi fa kunipa muntie na wone be ma no nete na wone oba no nete onum te dankro mu onum koba abonten de yehunu se onum awade efe so obi kofie ho a won hunu se chimato bia wo ho nanso ye kan oye oba warefo oye bema warini moma ye hwani emusa ye ho se saa nkrofo we dankro mu a won mutie asundwe be ne wom na onim se ade ekum sunsum na kum kra bia etumi sei ni padua no enti oba no waye tantan enye hwio eye saade ni kuno bema no waye tantan wo pie no ofri efie no okwa abontene a se wo se befie a na ye ne ya eye die ntia sebe asumdwie ni fie ntia enye se kan no afade abewo wa odi ku na emom psychologically emotionally enipa ni ku entena ho mani nku se woman ni ku a onua enka ne nana ye kase baabi obi awuo obi na sesei saade no atwam yenya kosie wo baaye
na ye ba betena adwam wo no ye di fufuo ye di apesie ye di mo se di amanfo krase eyase jorof enu omu filie se wo hu se ne ewiase ne te no abrabọ no beto akoso na akoso enti se nam se nipa no na titi bi so na se nipa ne ku a sebe waku nkwase yakum eno ya adwirimu de eni wo so we menene wasam menene wasam nti se ne ebeye bia mehia no wo wankona etu be nipa boni ebi afuom no akote no wodi tuo wei wantumi nya mehwe bo ho ban wei die na besie afuo no mekom baabi a wose me ye be ma memfa no mefa ho baabi a wose me ye oba ma memfa no mefa ho ampani ampa wodi saa kukoduro bone no wodi akwa akofa hwo wadwe ne se wo nko na wo ye be ma eto de bi a wo ho de den nanso bra obi afiri wawra no wani na wo so na pau wani na wo so na tei wani na wo so na pau watwawa onua so oda ho a wawo enti sa threat ya wode ma wo no hunu ne se sesese ya chinipa no ame enche no sesese wo bo ho adwa mpotamo kura wo ka no sesese wusi wo biewu a mensi ho kire se wotna ho ma obi ku a wawu nkwase awuo onue hyane nso fa wo honhom nsam nso serious ne nipa nye ye ka sese ye obi tikam otu obi ho kwan ye ka sese ye obi tikam odwa da boot aponche da boot waton kokko ne nkraman adene a de nipa somasi dia yamie meka sei ebi ano ne de akura animo nanso ono ne de anya papa nyina akire no onam akire peso onu nso kun onue eye ntna wotoso me na na ma ba wi aka asem bi o se wotna wotoso a ensem fa wase se wo ye nipa na wotatna wotoso a ensem fa wase na mi busa nza abrewa de ensem o se ebi yensuo se wote wotoso wo de wonchia wotumpo na sebe waye de sese oyo so obi ahwie nsuo agufom ho a etne ba enamwase wamoase ebefo watade ebefo bra wo bepagya woto no obi hu obeka so wadwonso entimi nuye eya susutena wotoso se wotena wotoso a ensem fa wase ontena wotoso no ebia ne se wo hunu se oba de totrobo nsu kwa me basa yi adom ote wo nsu mu entu bedi nipadua ni na wabie wano afiri wakomam aka de onipa dasani hia ho eto de bia wasori a won kasa nipa dasani bia no ya kanhiransem kansem eye nkwa husan fama wo ankasa onipadua ne okra ebeboa wo wo hye saa de we yinso a ebeboa wo de onyawo so obeku no onue wo hunu no a eye adwane firi ne ho nipa bonefo adoso enti sese hu a na nko obi wu a ebe hye nipa mu no eni ho bio enka no obi bewu yesi ye nsobuchi a ewisie mpie mfirifie ho sese ye hwesa fie ni mu eho kura ne edi fufu pewa eho ne ye wi mponche ye wi nantwie ni nwan bushmeat ahodo ye kum ne awie eye safie ho enti sa wotena ho no obi ku a hwe wachi party onua hwe ho yie kire se ahwe yie ne bema eda wie Krobea masebu ede eja kwa me ana Krobea semnie moni kasa moni aduma pa na ma yanchi atiefo bi o ma bibie mo mutie nyina fitafo ya wo ya chi yanchi o pa na hwe se wu ne ya ye bejamo ade chi abrabo no to aso ka hu se obi kun na jollof no beche wa wiase ne wunni bi fufuo no mbedi wa wiase ne wunni bi ben mane de wa ko adwane enti se obi so obufuo na se ka na ben afo na kofie onini ni asem bia se sakre ne si wa de fa na ko watwe se kan yo me de be wo ye ben ma fa wo me na o de awo soro wakun ko sa ba be so ni mpa ba be o ko da na obedidi won so de uko bia wona na ohwe fie bia na wona odidi na abusuafo nyina nya bia di se wonni ho no
oba na wo school na behwe no wo yire na uja na ho na behwe no bema ane de wakon adwane enfom won pa bo su ni agro oh na we de na obetimi aya oni hu no kosua 3cd o de be yo ho adwuma simple kra oni hwe no okoto insabi kanche a o de okọ afa die ono no mu ti ase o na waja gusua ho sure nti hwe ye na mo obi mfa wanyo kra mfiri wo nsam da na woni ho a wati be ye mmobo se de bia me kan me se wo ye aduane wo yi ase aduane no unya bi ni da nso wo na wawo na amanfo se ekọ aduane no ho me ba yie kwa ya na nya aduane ani ya hweme woni makanfo se okọ yie na se okọ aye we di abempofo yie a wonim wanya aduane bi adi ofie aye na se o wadi bi adi bi hye ne bag bi ne yekoma akosua na oba yie ni bu asan ka se momo no aduane o na ba me di aduane beba wona wagu ntia o di aduane beba fie nti aya hwe na obi anje okra free da se bru ene eja kwa me ene watede nka no ene wie Davis Diodu mehu se waba live ne so osena na ya Krobea Asante wabotre any deep analysis aya wo ye ewo nsemu eno na da bia mami adwene o nana nyankopon tonkoso anu onye okese wate ene amankwa positive eno osena na ya Krobea Asante wada meburu memwa ha nene Miami business partner baako Kobi festival ye ne birthday me mane happy birthday nyankopon so nhyira no pa matie buru ene cruise one media ene o se akra ya Krobea Asante you are always on point onsemo aya wo ka de hye yenkuran no akra very great in fact nyankopon we hyira wo won tonkoso anso nya okese wate no ntutu anamo enso mfansi ene kwadwo monday ene o se akra ya Krobea Asante me hwe wo fire shop wa Asante be kwai kone yaw ene kone yaw fo yenso ya ba homane so ye tieu ena akra ye sign so ehwew ogoromensa ewo manso asuominu ena o se akra Krobea Asaba o ventures ena wie yi a ye ne ayetie nyina ye se wow nyankopon nye okese Reverend Richard J Entry ena o se God bless you nana ya Krobea Asante ene wadwuma pani wadwuma din a wo bo no nyankopon onkoso na won hwe no so no won fanhyirawo edu reta ena o se akra Krobea na ho te se papa o nyankopon ya daroma me ho de pa Gilbert ena o se akra ma hen na umpomu adom da sukura ye eno a ne de ye ko ena eno a nso ne de ye ba se enunimu a yensehwe Isabella Miller ena o se akra ena wie me nso me wa ahoma so oh okay ya tie buru nyankopon nhyiramo Prissy Nash online store ena o se akra Krobea hello me nso me wa habi wate ena wie ye nyina na ya kan bom ye nso ya ba habi a ye ba besom Mata ena o se akra ma ha yo Mata ye je so wate Auntie Jennifer o se akra Krobea ye awie ya hia o yo Auntie Jennifer ye da asese na awie won so aba akoma so na namoako ena o se akra Krobea me nso me wo UAE ena awie wasemu a wakai a motivate me pa na won semu a wode maye nyina no ehye yimkuran UAE ya no ahwe hu ye pate Ghana fo a mo wo ho mo hwe ye pa kire se topa ya edi atrantwie no ano ohye Ibrahimovic ena o se akra Krobea ma ha me nso me wo Germany Hamburg ena awie me monitor show no na Krobea nyankopon hyirawo Shark TV GH ena o se akra Krobea you look fresh pa nyankopon wa hyirawo no ntonkoso anso nya okese wate na ontutu ne wa bedwafo nso ana monfansi Kensia o Canada ena o se akra ma ha o ena wie Canada fo yenso ye wa ahomane so bi ye tieu ena ye sign so ehwew good baby bia wo a wutie ana wo hweye no osoro nkan ho na wontutu ye nyina ya na monfansi ena wie adofo ya samba ya ye ba besom na oba de achi am ye akra asem kesie bi asie ja asem ketwa ene sa asem ne beto manim no misi wi asenso nioma wo mu o obo na owura bi awu
owura bi awu hweye no obi anku no ebi ani na wu akrache da wu no unse so obi wu na yededa no na odampamu a adofo to santene na ye chia busua ni akwa akohwe de ya deda nani achi de atwato kosi se ye betam na to adakem na yeina ohoho bi a onfiri kronimu no onfiri mpotamo ho oni de wawuo ni nua bema na yadwuma wo nkran ena omo eweka ena ni nua na awuo enti wo ma ba omo ba beja no obo afei ahoho na aba no yebehua ne saba kwatiam kwe adai afei no obo ne fre die na aba ena mpanyimfo ewaye na sese eye nsamankom na aba no obo afei ababa baako a eye de wawuo no wono nso ni nua o obo krache na wo ye hoho a ye sensamankom afa no no dimirika kosuo ni mu apagya ne nsa afei ifunu nso da ho wo se wei na ekome obo oka saa no obowura afikire entabu bi eda ho wakotam saman ba heart wodia hwini nua ni tirim ama moja nyuno no wode na kwa yare sabia ema sese ye ya ye ka sei ohoho no posi achem krachi na ni so abedi abankwa beto abantumpu na ni so tete na wadam edi ai na aba ma ye den ada na mi wo police station sama na anya de ohunu de eyo ya ede na ba bepi ni nuane nso da yare sabia se saa ni nua ba no ena eku no enti ono nso abepra no sama mo aba enti sama ya bepra nipa sama mo aba se ya enamu ne de wode akohye fom sama de uhunu awiai sama mo aba ye ne abusua no bi ebebo nkomo sama ya ba abo na ya hwese ni asem ne te no obo akromfo a ede asekan ye ekokron boyi na nsei kronom area afrancho himainom ene adekatra sempotemo ho sa eko ofenso kwaso obo na nsei yese boys ne sorry ya sorry na baba we bia nonum ne fan ba no nsie ya enimu atitio nonum de ade achi obo oma kwa akoto ahye awura ne so onfa ne hu sika mra awura nso hwa ne getire nyina wo dane amam na wone ne ma akobuada entie ne ete saa de a memfa ma obo emrantie na twese kan na se ne wonu mu atwi awura ne tiri wo se ne wonu mu atwi awura ne tiri wo no enya asem ketwa ohun ya nkode ma wo awia yi yebewura sa asem ni nsumu na yebehunu sani asem ne te enkobo bi nso wo yanim ha na ababa wei ofri bekwai mpotamo ho ene ba yanim awura ofri ne ba da no ba cho me free bekwai bojare bodi ma tie fo nka o ba cho me din de maame ya ba cho na odi de ya de me de yati wa na de frɛ bia ne maame ya yetiwa na emum dodo na anim se efro maame ya ona ofri bojare ba yanim ha hwana ade ne ba yanim ha sa ada no me ba cho me de me kunu kwa me ntwi na ba ye kwa me ntwi na so ye sofo me ba chan oye eda me ba chan na so ye eda wo bojare ho me ba chan siesi e wo siesi mu me ba chan oba de ese o ka awura mo fa ne nto so na tiefu ohu no na o mo nka nanim ababa wa maame ya no onie maame ya tiwa peja uti na ye hwe wanim so e won so usi utrase ade o fere ye pe ye se ye pe o mesh na hwe on fere ene ohun ni kunu no ase de odo na ba e ho kra de odo na ba e ho adwen ni mitiri ase odo na ba nkamenya anka odobia ni enkansi ani twe ewo Yesu din mu na be ma won pe oba menyi di ame bibia na eje ame
ana me no ya wonte ase bi se mpa ya me bu ga gye ne su bi ya kana to azo ya me ho me ni asofo bi kura anya adwen se wo kwa asore dem mu a otumi hu se sebe asama asofo kan emfa kwam o se jemso amen wa kansa mfu ejina asore dem mu na asofo se ka se jemso amen obi o otumi ka profane words no ejina asore dem ho no asaka jemso amen se me de papa wa kan asem anya asem pa no ka enkansi ani twe ewe Yesu dim duwe de enkan papa ende ye wa on pai bo ndu nyame so wa je wa ho so chese sofo boni nkuro wie ansana ye hunu sampai ha se ye bompa ye chese ura ne nsem obeka ye ne de in the first place se ye gina ura ne de na so na akasa enkampai bo we kura memmo na emum se sofo kan de wie no chirechirem ni ye de ni mienu gu nsane ni a sanbo sampaye no ni yenhwe se ye beje so amen ana yenye so amen ana ye beka kire se mampai bokura nka utrimu a ye behu wati ase atebo megusu bo okay obo kaka ye ababa wa maame ya afribojare asem ben ena odeba ye nimfa elder kwame ntwe ho kaka ye yo ya bechia wana wohwe ye na ni wo momutie na ya da nyame ase se tiefo beka ya se ne enso na wutia maame ya eba ha na asem tintin ne tietie nyina ne se wo bekwa ebedwaye honom na ono de otie na wadi kan ya wo akwada ba ko ehye nachi na eda yi de na onti kurum ho on de wohwe a wo yikumase guy aha nti oba akurase se obeyekua ndi oba ye no kura na kua ye no na wohwe a na wonim na ni super papa fi se kumase fo ne ya na sikan muso no kura wo so mu odo anu twitwa ne manigu ne sa ni nti no oba ye no so oba na wama ne maame afu ye maame ya maame asase se nka wonye ne mewom nti na ontumi enye na maame ya maame mum na ka kire eda yi se afu no ba bi ade maame ne mewom do na so wudi abre wanya abotre na mba be do me dokura me yi ade me amado no meyi bia ma ampa odoy ene oyi bie ene ode maame no so aye pani ewoni ahoden ene che se ne be ya ene sori afum ho okoho na okoye adwuma enti eja se eda twetwaja na odi begu kwan kora eja na afuura na waso abi edi akoja enti na wono na wone no aye free enti eda timbe bisa ne se na wonko na da bia wo ba afum ade sha no na dwuma ye wunni be ma bi aka won so da bi meni kuno se na kwada wo hye wachi ne papa we no so anya awade enti ye jai enti free wode wone eda ai free ya wo mutai oba afom a obechia no na omodidi nkomo kama we na da kubi eda bai ene wo se wosi obi ani wakwan mu dia nka mpese meni wotena edi nka no anka hwede toso mienu no san bae ene wo san be ka sa asem kro no a ene wo se ene kona ko bom maame amane ena eda ko bo maame ya maame amane se wo ba no mehwe se ne adwuma ye tie ne na yi no a menyane ka me ho a adwuma na me be ye ne ha no ebe koso ampa maame ne so tie no se da bi ye fie ni mu fie ho no ye ntamo nwosa ye beef beef da ho ai ye ni mu fie ho no ye ntamo nwosa anti se wo be wa me ba da chi bi de Asem Beba ana ye da si da bi enva hwe ma me kwa ko bobo me abusuafo mu okumase amane ampa ko bobo amane o mtena se kan asem no amaka enti be na kakrachi na ye da san ba no se me mo fa akasa me wo fa si nipa ba ko pe enti me si me dokwan se ma me nware enti me wale mo bobo ano ayo anchekura na ugina so na odi hunani mu nsa ekoye na de sese wo ye de okoye de firi ho ne de awura na be ye ne de ndi se ye hwehwe ne ye hunu a na wo awura ne fie ampa ba mu ma nyame kura eche wo mo yefono na awura yi se ebrebi ne wo mo nam na edan bi si kwan ho a na obi atokosoro kakra na eda se edan we die meto wo Yesu din mu eno no so odi wa Jesus amen na wo mu ye ndi ebra wo mu di anu wie ye no na eda ko yi ska 150 million nka ne de no ene de no 15,000 na wo de ekoto ase na de aka no na enko efrise na eda san ko top road foforo enti na masika no enko enti na aka be se 35,000 ansana edan no motimi ato
do mu didi pa kakra na no etu na edafo se wamfa nkwa sika no obeji bia ka ho wamfa nkwa ena omko ya na omko tua ampani ampa asase wura no o se dabi obesa age 15000 aka no free say sika no ache dodo ampa omo ye di pa nya kakra ye bedo ye fu banchi fu ni ade nyina ama wura kura say ono ne 1000 bi ane o sabe no 150 no na nso ene ono ane 1000 bi okoyiye ena ode be so na wura say efiri say eda nyem ni say ye kim ehwa na punu muton ye eda nsi ne hu bi say obegugu so pa de eda ngusu kwapem say wo wu ye nyina eda nsi ne ho enti nsensem bebre des wonu ahu senya de a eda do na ode ba ye na asa waboa eda ma eda ye mfuo asisi ye awie enti no eda mpeni bio abeyusu na dompo no ai wode ne be ye na afuo enti wode na ye na afuo awie de a nje se eda se da ana ne ti a watwam no de aduro no de awade no agu na enso so wone ne wa asase omoto asase ebra wo ware no dan ya na me ka ho asemi ese o matokra to aso adu lentre adu roofing ya adu se ye boso woni na ye emme enfutam be se nwotwe ase be se 10 acres ende de bibi saa na krachi ise onko saa de okọ ensakwa saa na enye enti wonhwe na so wonwa ne dia ene de sese na bresu mfifire no eda mfama no na wonko fise nyankopon kra MPCC akura we ni na asem a ode bae okay medase asem a maame ya abudware ode bae nim enie na wiei eda kwame antwi CAC eda budware ono nso abaha na sani emedinki aka no na famu de na bekire empire obade ebodo se begina ana enyina ebia yankopon be ya adom eda akwaba brawanim o target ne mejo Krobea okay oho te say yam ya adom me ho ye udin de kwame antwiampa udin de kwame antwi okay ababa wote wunchen nsa benkum su wunim no minum no pa kwa be so wadama brawanim me wa me ex-wife yeah. It's ma wade ajai good as we ne prepare den ah udo be free e na de akwa kodru s ne kura no she o dear wo why na nyeso sa se mu maka kire o se masa hweye na mempe papa ya senior man ya wo TV wonu atumi kan samansa so waka wo hu sa ya do asa ka jebe so ame me say ya mempe me nkunti a o se why na nza nyeso okay asamua ababa we de ba ye nim efa ohui elder onso wa fem de ene say yo me da se Krobea nyame ene abutantim sure but ade ba ko a me pese me kan se mumusa no se nsem na wo kan no eye no kure kira wudiem on de wabeka ne de bi pese bibi ndina me kan sa eye no kure on wagidi nti se no kure nti no wabeka kire ye yanim ha ye ntwantro no otwesi no oyosi bansani si a eho ne yehu de owe abre wankruma sa ne ye na on kai me okay na nka ba minimum pa so mimu unchire mu ne sai unchire mu ne se mi kumase mi lifetime met me akasa ha na mabon bia but me tukwan bebre nti eduru brebi no me trase hu se me komanim nti dia ade na metimi aye dia project me life wa bra ntimi nya adwa Asem Beba Dabi nti me koje asase bi o me kurum ho kese na me ma adwen se me ye farming nti me wa ha na me nua ba ko ho a oye onam de sika fa no so no start waye abeno ewo bujare nti woye ya koduru baabi sata na me maame ewu me maame nua Asem Beba Dabi nti ikoduru ho na
ye nwie no frɛ me no ka kyerɛ me sɛ ontimi continue adwuma no biom onua no menua no in fact obi a watena kurom a woni mo hwe ɛwɔ fuo ha me ntimi de kɔto me bra ba ko anim sɛ ɔmpa ne kyɛw na nko nsom because mabusua no me na mehwɛ wɔm mehwɛ ma me o ma mehwɛ wɔm secondary school enti me de kɔto me bra na anim no me still na me bra ne sɛ ontie nti sɛ me tu free Kumasi ɛde kɔ na me kɔ hɔ no na boy bi tama na mti Kumasi boy bi a friend of Richard omosi ɛdan bi wɔ hɔ ama wɔde ato m'anim sɛ dan bi wɔ ha sɛ mɛtɔ a adeɛ ne si 2020 isi 2020 nti ɔkaeɛ no saa time na me wɔfa nso pɛ sɛ ɔtɔ dan no bi nti meka kyerɛ no sɛ yɛbɛtɔ ɛna mekɔbɔɔ me wɔfa amanneɛ nti mebɔɔ me wɔfa amanneɛ no me wɔfa yɛ kɔkɔ asa nti wantɔ afie no nti kɔduru baabi na nkurɔfoɔ bi kurom hɔ hene ne na ayi ne nua ɛpɛ sɛ ɔkɔtɔ ayi no me nso me wɔ ahoɔden a mɛtumi ayɛ dɛn atɔ ɛna meka kyerɛ Richard sɛ ne ɛte saa deɛ a yɛnkɔ mine hɔ ɛsɛ asɛm a mekɛ 2021 mu asɛm na meyɛ dɛ mekɛ nti hɔ a na mene Richard ɛkɔɔ mine hɔ yɛkɔɔ yɛwɔ se 450 Daniel 450 wɔsie di baabi a ɛbɔ lente ba lente ne nna so ɛna yɛkasa ya afei deɛ na kyɛ sɛ mine no ate aseɛ sɛ metua sika no in trenches so metua no ɛyi kakra nti that day no mema no 200 ɔne Richard kɔɔyɛ mene Richard ɛkɔɔyɛ no mema no 200 ɛna yɛgyaa hɔ ɛna yɛkɔɔyɛ ɛna ɔmaa me time sɛ me nsa mfa saa sika no nyɛ dɛ ɛmla nti time no duruyɛ no saa time meka sɛ mu yi nyinaa na mete Kumasi ha o na mete Kumasi ha menkɔ Bugyawe hɔ nti meyɛyɛ no na kyɛ sɛ ɛyɛ sɛ me start sɛ sika no aka no metua nti ɛkɔbaa ne sɛ time na ɛyɛ sɛ period na ɛyɛ sɛ metua no mamfa sika no anyɛ dɛ ankɔ because of say na meyɛ business nti na mete atu kwan ebi wɔ hɔ a mekɔ Congo ebi wɔ nso a mekɔ Benin nti ma sika no ntimi anyɛ dɛ ankɔ nti the second time no a mekɔ kuro no mu no ɛna meka kyerɛ Richard sɛ mede sika no yɛ dɛn aba sika no nso soɔ no aba nti ɔmie nkɔgya me na menkɔtua ka ɔsɛ sɛ biribiaa nso wotua ka a wohia witness wohia obi a ɔbɛyɛ dansefoɔ nti ɛbaa saa no saa time wo koraa na menwale o so saa time wo na menwale o deɛ mekae ne deɛ menim ne sɛ saa time no mu no na afuo a mebla ne yɛ no wɔte bi ma woyɛ dɛn woyɛ na wafa waduane na medua bɛ ne yɛ dɛn ɛwom saa na ɛteɛ nti hɔ na meka kyerɛ Richard sɛ ɛkyi na yɛbɛkɔ asɛm a meka no na ɛyɛ me maame ɛwuda akyi nti Richard meka saa no so kena meka kyerɛ no sɛ yɛbɛhia 2 witness nti 2 witness no a yɛkɔ no wo mafuo no woyɛ bi nti wo na mefa a wode ka Richard ho saa tam na wo mpena no no da bi menya attempt koraa sɛ mɛwale no that time kyɛ sɛ menya attempt koraa sɛ mɛwale no so asɛm a meka sɛ pipa no deɛ ntwandoro pipa ntwandoro so nti mebaa no mefa wo ka Richard hɔ na mene wo nyinaa ka hɔ na metam sika no yɛde kɔɛ nti yɛkɔduru hɔ office hɔ no yɛtena reception hɔ ɛna mine no frɛ me no Richard ne wura office ɛna yɛkɔdua mesi sika no nie wɔka kyerɛ m sɛ tam na yɛdɛ aboro so nti sɛ sika no wɔnyɛ dɛn ɔnye nti saa tam na ade sɛe na ɛkɔ yi sɛ 450 ne nyinaa na mede kɔ sɛne wadi nka atua wo so wadi nka atua 20,000 awura kawa no tom menkama sɛm saa wodi nka atua 20,000 berɛ a wowɔ Kumasi ha ntimi mfa ne sɛ aka 15,000 aka 25,000 nti afei na mede sika no kɔ nti mefa wo ka Richard ho
ti ekoduru ho no na akoye se man ne se sika na che nti onye saa eyi no nti otam sika de si eyi so se te saa menyim sika nko na me hwɛ din na me hwɛ dan me value a me yobi a me si dan bebre ama mamfo kuma se ya nti me hwɛ eyi na me value a na che se me tua betimi ya den aboa me nti me je pene o start me free 200 million na me sere na koduru ba bi na o ye se ne te sa de a me mfa 100 million nya den emeto so na me je pene nti me ba ye na mu me sika o account mu ena me ko yi sika na me call me bla ho na me ka kire ne se me yen sika we because the SCN me ma bi nsi bi ena me 60 million so e free me bla ho ena me de so sika no so entam na me ko yi sika no free ho enti dana one Richard eni awurai call ye no say na ode koma papa no me de 250 ena call 250 yeah ena the first one is 250 second one is 200 first one is 250 second one is 200 that is a square scan so for amount 40 wo no friends so na American okay ena obeji 60 million wo bra ho ena udi bi so ena me kutua eka no free ho nti sai na akutua third one no nti third one no de me kutua 150 150 charges na o charge kan ho no na me kutua na sa o se 100 million no de kan ho ai me imagine na your computer e 100 ya wo kan na na store bibia nti first attempt ko second attempt ko edinki atua previous ano or the 100 million aba na yeda na asan de 50,000 third one na me de call any 100 so and na completed ye or the to so no to aso sa na etie o de to aso enti e ba sa no na che se e se me babu jare e be mafu enti me tu free bojare e ba se me betena ho na mai mafu e wo 2022 enti me call e no on se mahunu na djuma a we de oye enti obafu mu wande na mbusa ne se na obafu mu a ada na okunu nka ho eno wasu woni kunu ena mse dabi ne ba ni so ti na ye me na kakra enti me ye madwen se me ye nhwehwe mu enti the first person na me call ho no ye o maame ena me busa ne se maame ya kase mu ya kire me pese me hu no kura e de ewo mu eno wase ampa be manager no in the second you know say wo ma tra say o mugu awale no e say me call hwebi na me call my be a friend na wi aho ono so kire me say asem wale no mugu no what mu bi na say wa confirm third one e me bla no so me de akodan ne pen ono so kan sampa awale no o mugu no what mu bi na me say okay ene it is ade a akonya wo se metimi ade awale no ena omo ti ase nti me de eyi koto ono na nim se me wale no wie na me call maame ho na maame sti ase edi me meti kuma me nim se ntokwa bi ye den eda oni abusua no me nim da ndi e beka kakra makoye no ho ade no ka kire me se nso o nua no bepene ama ma wale wana ndi eye me na kakra era me se ade no kire me ade a ye de e wo ho ena me yese no ne te saade a kire me siesie saade na ansana matimi awale enti me bo me wo fa no nyina mane wo mo wa kra bai wo mo wo kuma se nso e bai na den no that time aye be na me ma me afinshi ada e beba enti me de koto wo manim no ye de afinshi ada no be kan ho se that day na ye be ye awe hu ade afinshi ada no ebedinti anopa na yekoduru wa na ye de afinshi aba da no toato aso na japade a uja e ne ho nkro ne ba na chese ya ye no awie enti eye se ye frɛ abusuafo no ema omoba azama mika ne 2022 enti tama ye frɛ omo no omo asem me se mabusuafo age henyan se omo mpene me nwale ababa wa no omo kan mso omo mpene adan omo so omo amenye
and I'm say I didn't so many na ka asem no kwa chiri oh nti edin say obetimi eja no ato ho sa 102.9 FM Asem Beba Dabi that am me get matters 14 years me fa me nka obada edin nti de ko ba ene say omo me wo fa no tena se ka asem na 14 years na me fa me nka obada afi na mfie na ba ma dwum 14 years me na me ka chiro na me fa me nka obada hey any award say nyame wo hye wo din asa na tie enu nti na nyame yusu me more 14 years enti ekoba ne se ba me ekoba ne se bebusuafo no ka asem no wi omoje hanyan na omo se omo ntiase no na chese asem na koya de bi a eni enyan nti entimi nya hwe but me wo fa no je pene se me nkoso na menye de meye no omo ta yachi nti mi sisa ba akokra sole mo ka kire ne se hwe so ye sa de wi a ne ma no ho se omo pese omo wale a o de beba wo mani ma mo ma de ahwe me wo fa asem ba ko ka ena pim wo mo nti obi antimi anka bi ndi na se awale na ye je ne amaso ndi na se pim ko yachi na me ni nua no kasa ti mi no mo kasa ya bi no mo kasa ya o mo kasa na o mbesi ne gina kire me se ya ne di o mo ndimi ne nya one but me de ebi wo fa ase no me bi nua no bi ene o mo ndimi de o mo ne me be ye de aye wa ebe ye one na se me wal na ga ne di nya de o mo be kasa no ho da o mo ne na na busuafo no nso enye ayida na me se sa ndimi change decision no na me se me ka kire wo se kametimi aye ho ade o ba de esi eni nti me tu trinsa ena oje pene nti e ba sa no na chese day no that time I see aye na ye 15th April 2022 go ma me ni 2021 March nti ni finish ada na ye die na 15th April 2020 that day no so my birthday e hwa na me yes no me no mo kasa ya afi na tension na de apafom ndi agasi mu na me ye ma adwen se ne te sa de a me de nsa no be kwa akohu abusuafo no ena me de koe ena omoje na che sa fe de wabeye media ena ye started say ye bobla ndi ye started ya na che se mi wafuo no e wo ho a che se satam no mene no na start ndi ekumu a ya boa oboa me nso me boa no ndi de mi hu ye ne se o maame aka kire ne se onte ne ho nye nafu asem ni o tie o maame aka kire ne se onte ne ho nye nafu enti e ba sa no na we no ne o maame ko sa de enti na o maame eyesa enti asolefo no do endoka meka nya ndoka ketua o we ni nkasa o maame ho enti me ba na me nhye danye stable enti me ko na maba bifiri kuma se ko na maba enti me ko na endoka na o mo ko no o masoma o mo elders too ama o maba we ho senko mu besiesi asem no o ba na o pamo o mo so o hwe mo ba ko de kokuye bo ba ko de nafted o pamo o mo hwe mo enti me ba bete ye no edam otu na nan aba o na ase no apamo no eyo how eyam ya papa asem de yam ya papa timi ka kire wo se sa de na waye no betimi do how aba enti menye bie mu da efri se o papa wu maame wo but o mo ye ade o betimi ata o maame achi ama metimi aye ho ade waye sa de na me de mani nyi ho ti ho no start se o ka asem no se kokuye bo ana oba no onye nipa o ye no kwafo no oba wase mu anu wase no answer wo de maame no nam se da bi ekura nke ni kwan se o ye sa de no why mistake edi ena wo mo sofo panyin na nkasa baaye asore bay the way of true church ena wo mo sofo panyin na nkasa baaye nti obaaye no obefre o maame ena one ne tena ase ena o ka kire ne se ede ade ena asie ndra ho yesa maame ne ka kire ne se maame ya asole a wonko nafu na ohun me ne de
asɛ abandon ɔsɔle anko no afuo yi nso koraa me no wakɔ hɔ 4 times me no wakɔ fuom hɔ 4 times nti ɛda ne siesie asɛm na ana ɔka kyerɛ ne sɛ hwɛ onya betu nsa na wagye pin ne deɛ ɛnyɛ ɔde abiem ɛyɛ bɛrima ne deɛ na so ɔtene tu kwan yɛ ɛde ade na abɛyɛ maame no nso ntimi nya adwuma nti ne ba no wabuild no ɔyɛ adwuma de hwɛ no ɔmo yɛ dɔkono so ahu ne ba no obehu no na saa bɛdi a wabuild de ba ne ma ne yɛ adwuma de hwɛ na sɛ obi kura bɛfa na frifie hɔ kesi no ɔmpɛ sɛ obi bɛfa no de na frifie hɔ ti wo baa mu no timi me baa mu no na deɛ sɛ gay yi yɛ de hwɛ maame ne nso na nkɔ saa ɛkɔ paa but the main problem is ɔmpɛ sɛ obi bɛfa na free ne fie hɔ because of fan free fie hɔ a na bla ba apim saa na maame no wayɛ wɔ baawe enti me start ya na me hu saa deɛ na me sɛ dabi me de maame no me de wakora we kɔ ɛbɛyɛ ɔhaw because maame no ntimi nya adwuma na wɔn nhyehyɛ hɔ ne sɛ wɔn akyɛ na awɔtwe no mu ɔyɛ dɔkono ɛwɔ da a ɔyɛ de ma ɔmaame ɛna ɛwɔ da a ɔno ankasa ayɛ fa saa na teɛ nti ɛbaa saa no na me kɔhan dan bi wɔ soro hɔ maa no yɛfrɛ hɔ gradam nti yɛakɔ siesie hɔ yɛsɔre a yɛ aduane a ɛhɔ ne yɛkɔdidi na ansa na ɔde ne dɔkono no ayɛ dɛ akɔ nti megu so ayɛ kɔ yɛ anim afei na maame no duru baabi no wahuri mekɔte woyɛ nyinaa maame no kɔka me wɔ me wɔfa anim mebrɛ anim sɛ me kɔte wo because of maame na wɔwe nana me deɛ menim nti because of say that time na me ne na mu no on sɛ na adwene sɛ me de me ho bɛka na me nso me saa de me nyɛ kyerɛ me tu nso tre nsa ti ko me brɛ anim pen ko kasa asɛm we fat me bla no bɛka kyerɛ me ha me pa but akan wi confusion na maame ne de ba na ne nyan ɛsene me afei na me timi kakanka sɛ de mabusuafo ne kan ne wu the bia problem adeɛ kyɛn wei adeɛ kyɛn sei me mene asɛm no nyinaa na adeɛ baako a ne wɔ mu ne sɛ na we mfa na adwene ma ne maame no because onim sɛ asɛm no yɛ dɛ nyɛ no korɛ de maame ne keka maame ne yɛ nipa bi a owurawura fam ɔkɔ hɔ akɔka kyerɛ wei a na ɔsa akɔ ha nti wobɛhu no na wasɛ wo din nyinaa ɛbaeɛ akɔpem sɛ meme ma akɔ nhoma wɔɛba nte saa so ahu mene ne tena bosome mmiɛnsa pɛpɛpɛ na nyinsɛn baa mu bosome mmiɛnsa pɛpɛpɛ na nyinsɛn because ne matena ase akyɛ nti na menim sɛ mede me ho ka na no matter how ɛbɛba nti ɛkɔbaa ne sɛ onyinsɛn yɛ no mu no ɔtɔ fam totally no wɔde nka aka ne nyinsɛn problem so ayɛ dɛ akyerɛ me nti onyinsɛn yɛ no ɔtɔ fam totally akyɛ sɛ ɔntimi nsɔle ɛteki no 7.5 months ansa na ɔsɔle uhu na mvat na ɛden ɔnsɛ nipa na ɛden paa by that time no nyinaa mekura ɔbaa no mu dendendendendenden akyɛ sɛ sika mede ma no nyinaa no exam namafoɔ kɛte yɛ ɔmotɔm a yɛ rɔba bi ɛne ɔde sika no atoto fam na ɔda so nti one day bi maame no nso prɛse me sɛ meme ma akɔ nhoma a wakama kuro no nyinaa ɛdɛn ateɛ ɛna doctor nso akyerɛ sɛ wei ni mogya awe nti me man fruit me nkɔtotɔ hospital ayi nti me man fruit obetimi ama aboa ne mogya no nti me sɔre a kube ɔsi dabia kube kura obenya nka so ɔwe 4 ɔno mu ne nsuo no 4 because of say ɔfi bebre nti ne ho nsuo ne nyina afiri no nti one day bi me kɔ fie hɔ me kɔ na wafe ama bi aka kɛtɛ no na me yɛ ma adwen sɛ me pepa afie no ne bi aka kɛtɛ nti me yi kɛtɛ no firi ɔno so to side saa kuraba bi ho nti me yi kɛtɛ no sika me de ama ne nyina agu kɛtɛ no ase na woyɛ dɛn na hu sɛ yɛ sika a wode ama no sɛ me ka ba sika me de ama ne nyina agu kɛtɛ no ase na ɔda so nti ohu yɛ no ɛbɔ na yi kakra ɛde ɔka kyerɛ me sɛ bla na me sɛ hwɛ sika no me de ama atwɔko ani awie nti di ade na me nsa aba ho bio ɛyɛ wa wo dia nti hɔ no wɔkyerɛ me the reason why ntra wayɛ saa
o kyerɛ me the reason why ndra o yes ade no se ne ba no o wie yes a wo be ko secondary school enti de si a wontimi nya adwuma enti de tie ne se o boabo sika na no a kopim se bi akora na iko school a obetimi de ade a help no meanwhile no ma me boma ayi se me ma akọ ma de akotuma sole mpanyimfo anim enti sa so oka kuro ni nyina uduru be te sa akoya atwetwe asem enti sa ma me na flimu am na be yasem enti ho no sani maame ne de okan ya na odi kan kyerɛ sɛ wo yere ne bɛgye no de bɛhyɛ kɛta ase no ma ne maame nhu na maame ne de anim so no na yɛ aduane mo oba ne dibia de maame ne bɛka ne sɛ o mo akɔ homa me nso bi ohun ne saa no me nso mi hu ne saa sɛ me ba kɔ homa ma me yere a me mfa me kyerɛ wo na de na akɔ hu sɛ sika ne te saa no wo nso wankɔ frɛ maame na ama na me te sɛ me ntimi daniel wa na apɛ ɛno yɛ me yere asɛm ntimi me ntimi aha ɛde ɛne ɛsɛ wa na wopɛ kyerɛ sɛ wodi sika ne ma wo yere a wowo mmɔ maame no amaneɛ wo yere nso de ɛte maame no so ɛna wo yere nso gye sika no a na ɔde ato kɛta ase na wada so ɛno yɛ ɔmo mmienu asɛm mekyerɛ wadeɛ bi wo te fie hɔ wo nti fie hɔ ɔbaa no ɔbaa na ade no akɔtena fie hɔ ɔno kɛtɛ no a ɔda so no wobɔ no akɔnhoma a na ɔde sika no ahyɛ aseɛ enti directly or indirectly maame ne bɛka sɛ ɔde ɔyera bɛto ne so ɛna wonyi akɔnhoma miwa wonso de ma no ma ɔbaa ne da so enti nka hu ne saa no ade na wode pɛ wutiri ho san no wankyerɛ mu ama maame ne nso ame me hu ne saa no ɔde sɛ maame no wode asɛm kɔ n'anim a de wo obesi bra wanim de wo obesi approach asɛm no enti na mempɛ sɛ mene ne bɛyɛ he bia bia so twam yanko so ho enti ɔyale no me ka kyerɛ me hwɛ no papa okay sɛ wo hu ɔbaa ya va na reho okay so kube mi koto a bitwa ne saka mienu na me de aba okay enti wa bewo nti owo wie no nyame adom me go so ehwe no ema se wa be fine so ena ekoba ne se temo wanyemu no de oye ntimi ne na ba bia ye da no kura no ontimi na nte nko ho nti ye tu afiri ho ye tu afiri ba bia oda no abetena oda o maame fie because of say uhuna in fact areho but me hwe na so no mu akopim say oba no edba wie na o wie no na me kasem bi kire ne say me de chop money ni man na aduane ma Otec 1029Fm ti asem na me ka kire oni yie na ha ne me point me de chop money ni man na aduane nye den ema efu a menene ye no ono se oten ho aye nafu oten ho aye nafu eno enso ya ade a na ha me nam se da bia ne mintimi emo onye sa ade no because bible na kan pen se obema oba so se so ne boafo ne bema ndi wo ba se wo beboa me ana se wo ba se wo be pre wo de timi me ka kire ne se da bia menye etu ono ma me ko gina afa me ka manum nsem nyina wa ntia se nti wade bi me ho emfa me ena me ye madwen se me tena fie kakra me ko na abena madua ye nketoa no wado ha dia pese ode ya burufu ena me koto so nti me ko no na de oye ninti no aseso me ninti me koto agrochemical se me de baba beboa no ti me frafra duro na me de ko afuo me duru ha na ka kire me se afuo no me nka ho nam se aden di no kan o se me nka ho nam se aden wantimi anyima no ne weda wo yusu ne se eburo no kure ba anyo maame a ka wo ntwa bi ntoto maame menwe enam se sa o kai na me jade agrochemical na kura me si ho enam dame ho me wa ho den se no me woskase no me na me bo akonhoma so me ko kuro no me kura taxi me yenu me wo store wo no ngo me sa etwa force bill wa edina me nyu obi a wo bogu me sa me ehia ni so wontimi mfa sa ade ne ma ntimi kan ya wa mu ame na me agrochemical na me hia ase ati sa ade amedo mafu ena me bande na me start ase ntimi do efu futa me ensa na me hye ne nyina banche dua buru banche na bebo otuni de awie
to we na musa say o to ni banche we no si ni trase musa say the media no ba bitu e bisanza akweshin ka ya no si ni trase so ena media me yemafu nti last year dia me doye me dofuo no me yese me dua buru nti me jai ade bia me ye bia na me kopom pisikafu be salan be 8 acres me imagine say me so for sesi order so ni abaye yi wa da bi say de wale e de na de awari jai ne bae awali jai ne de bae ya ne say no otwemp na me hu otwemp na wachi yes of course ne ex boyfriend so me hu yi e wo bojari kuro ni o ye de na hu yi ntra me hu yi ne say me hu say wakona fu mu one woman bia ototo abulu friend ne avida kutwa oba be manefu aburu aide amana me why me metifie ye ade say mabusua assassin nsem bi ene me wofa wuo enti so metifie me die anyini onkotwa oso onye but wako be manefu makotwa ne de akone s nafu me na me ka kirew kone ex boyfriend no mu akotwa na burama no omukotwa ma hwan ya ebuga bi friend ya avida okonoa ototo bi enti ono ne ya avida ne call s na fum no mkotwa ma ya avida ono ne ko kan ma ya avida eno ni nyina so ntia ma hu ye no we tie me so me present so nkotwa me de ma me oso wonko enti e bas ane ha me pa me man sikan so asika na me de be ba na wo de be no aduane abre me no wona busuafo adi me aduane ne bi ma me nchen enti me sori ade a me mpa bonten aduane enti aduane a me die pa me to bread ma to drink ma to nche na maka ho na madi na me de ada ade a wo de aye me no oyi empra twe a o se no one ne s na etwe se one ya avida eko aburufuo ni mu akotwa buru abana bibi foforo san ka ho wo ha eye evidence ye kire se oda so ne x no ndi e ba sa e de foforo ne wo ho e tsa de wo ho ne se e ba sa no me de koto ne wo fa nim se omu se wo ne sa de ntina me ba ko homa omre madua aha nya ho me ma ho sise me wo se uhu se otwempna wachi empna twen wo evidence yekura wo ne se one ya avida ko ne s na fuom kotwa aburu ma ya avida betotoen bibi wo ho bie de wo ne se ne kunu ne mine aha se de nya wo yere no me pese mi hunu se bra wo se wo hunu se one ne twempna empna twen ni nyina so nyina ne se one ya avida ko boy na fuom ekotwa aburu de ma ya avida so obetoto bibi foforo wo ho bie eye evidence ko mpna twen ne ho yes of course no ye de bra woni bi hu se osi gene no ma woni fie afi mine no ma e woni fie ne s ne nyoma ne s ne no e woni fie yes of course okay mi hu ye mi ne bofu pam no mu fie ne yentwa ahun ye nti upie free mi fie a woni da ne fie okay so na ade call say ne ewu ja do ma anfa anko se mi ja no me de koto no ofanim se omumusa no sa de nti na man chop mu ani aduane nye den emma nti nse me bo ne charges for ba ko ne se obafuo ma ono na obubuja wie twi no ba nche apa no abafie na ka me ho ba ko enso ne se me ma ne chop mu ani a aduane nye den emma ba ko enso ne se me to ne dokuno a mituaka okay me to ne dokuno a mituaka ansa na ma de medi ena third one ne se fourth one ne se eye me nwanwa se onso madwuma mu adwuma bi ame ye bi a onkura mu mame timide dan ne wo fa ne sa ena ne wo fa ne se ne te sa de a obefre na ya ko kan asem nti wode koto me bra ba ko anim ena amaka ena ware go by ena amaka ho ne kan no na nsem na me meka no o divert asem no ye maka no o pese o mo amusa ne se ye no kure na se nye no kure o divert asem de ena dia ware go by sa kwa adunan a wo de bo sa kwa adunan ndi unim ma me nwie da very day na me ka se ye ko ho na amaka no mi oye dokuno no kwanka ase enti ne ba eye ba no se
okwa me ko hwe kire hunu sa akora no no oye okay ana nti so ndam ra metam de ne ba fie na ma be hwe akora nse bi wo ha oda na me de ne ko hwe se yaka asam na wie no aye me ba fie no ti na nwumre me ko na ma ko hwe akora ne se ne o sitie me ko ya ode dokno na soma ni nua ba kitwa odi akire ena wafa akonwa bench ena si wo mu jale nanim ena nkomo na yekodi obo na ex boyfriend no me ma me so ti plastic so eti ayisa no hwe tu ma me na ebo wa manie wono me se me koto ti as koto so me koto se bench om di bench asi wo mu jale nanim ne boyfriend se office wo mu a ono te right side ena oyine te left side ena sam na mo kan ye no o de talk boy na anim se de ko wie uko hu ye wo kan de me hu ya me busa ne se akora ne wo hin no ena o ka kire me se wada na o ye de tin koma na o mudi ana se me fie ho na me ho me gina o mo nche pe aha wo se na wo ba enti kire se o face no me face ena me gina no ho se te se o ba bebusa se akwada ne ewe ya na ne ko se o ka sem no obi apie so no o se untimi nya ne force ede ya kasa bi be pie free mu wate se ne wa ntin koma na o mudi papa ete papa uni fie ho afe na wo ba o me wura fie ho wo kote ba bi ana me nte ho hwo me mfa ne se o mu jale na chi ne me na machire na eba tie enti kasa o mu kan ba bonten eye so atie for enti enyina so nan na elder Kwame Antwi ede ko ball awurai ese ogina so ede agyae awura no de edi kan ene se ono ewo na fuum ono oba obefa banche no abubuja owia no okọ mienu ọma na aduane ni oyisika nanso aduane ma miensa ọtọ abaya yi nkradokona oya abaya yi ginisika enan adwuma bia oye ni hɔ a oboa ni wom enti nyina so enan a elder edigina so edijae oba no enie good awia Hepa Plus doctor bedu enti moma me ne Hepa Plus doctor emon komo na miwia mekwa awia yi so na asemu a opanyini ya kan oso ne humu sen kire se akontabuo wo dan ne tone ho no ensemisa wo ho mebusa papa yi kire se wo sa abre na awia yi memfa ne se tenant wo asase so obi o ye tenant wo asase so kronimu wabusuafo wo ho na wo to agapade na unim no unim ne ho hwe de na unim so ye tenant na wabusuafo ankasa wo ho wunua wo ho o fanom o maame munyina wo ho no ama wo no momu ameja wa ye dance ama no obi o ye tenant wafu wasase so e na afre no mebusa asasem no obeyi me ho ano mesa busa wo oba wo huru so ne ese twempna ye kwobakwa adu a ye dija ya ye mfampna twe ne nka ho eno nso mebusa wo na wayimi ano e wo saasem wei enso ho awia yi Hepa Plus doctor Ebenage Heba Dr. Ebenezer Ajeman ono na nam ne so a Hepa Plus Pavi Plus mosono aba edwaso ye kan akwanya no nie se wonipa da sani a wutie obema onane abowoto na wakopesa nuo biensen bi na se wunya bi nokre na se wono nomo a me se wo se ahotobe ye wodea ene Dr. Abedu se me soria no pa ni di ye kura no ni di nkan nom Hepa Plus Pavi Plasmos Dr. Hepa Plus na hote say yakopon dum bibia ekoso kama na medinki aka kire atiefo dadase me pa me hunu nti aduro no esimedane ho table ne so pe timi pie free me bedroom see hall dining hall no many din kan boso kransa yes timi soria no pa mini di ye no eno na me din kan bobi de hohoro afuro ni mu yes prepare no wow for the daily
nneɔma a ɛbɛkɔ di mu yes enti ɛnabena yi nso Easter mu a ne yɛhyɛ ni yes nana very simple good sɛ obi nom hepa plus pavi ɛna plasmos da nana mɛsɛ sɛ ɛnɛ benada die ɛnyɛ ɛda ɛbɛyɛ the very first time a onom hepa plus pavi plasmos good na asɛm depa ne sɛ ɛduro ne boɔ nyɛ den mɛde free honom ɛnuro ne boɔ nyɛ den ukura 20 Ghana cedis a nana ubenya hepa plus 20 cedis ubenya pavi 20 cedis ubenya plasmos osabi ensani nyina sister cedis yes good na sɛ ɛnuro no nso kura no yɛ num bom enti enkoto baako enya baako yaka ofi ha sɛ na ahum Habakuk ne Zafani ɔmo to aso nokre bia so yɛ 3 chapters nokre ɛne nti enuro no ɛyɛ fie som 3 a yɛ nunum bom ɛma bibia so ɛkɔso ɛne nti sɛ onumu bi da nana ene yenkomo ni nyina na dedicate ama first time users sɛ wa wonte hepa plus pavi ena plasmos da na nyame adom kra nti onyare enso ye hye won kran sɛ for the very first time bowra bebi eton aduru okwa o sɛ wo pe hepa plus pavi ena plasmos o de entododo to just 111 ne yen hwa de sɛ na wotwi mu no nsenkyerene be na wan kasa ebesi ewo ni padua mu woman back last week or say ono maduro no hu say na say de ye kani nyina no etisa sabe infections bi na ehunahuna no ono de sabe egugu no na sabe pampan bi a ompe ewo mu ana ase ekeka no na all experience we decide say de ye kire say hepa plus pavi plasmos eboa esiesie ni padua no de ene ono nso bekwa akopɛ bi anom ahwe nana of Fremenra ena all describable experience a wotumi anya bi wow sebe enkeka ne bi wow ena nsuo na egugu no nso no eni ho wow for the very first time nikunu acknowledge say waswa powerful enchayo in about 5-6 days wow tema o sha say ono moduro no ni padua ne sha say correct niema no nikunu tumi acknowledge the fact say mejire swa wati asie waye kuma wati asie eduro no eyeyen ayaduro eye Ghana ni bi aduro fane se wonyare sure odi aye wadamfo udido ono no manipadua no mom agina yi na se yare no atiasi nipadua nim dadade a ene na okra de enisi esan ka ho asem nonom ahoden na nipadua no enyanti ebedi ohawso enkunim ene diabetes for eboya baso yenuanom osafo eboya baso woni asabio na ohawa etete omo pa se meto ase atwetweme sabio emenase atatai mimia na etutotutom dok me yafunu kese na eye aya na meti meya me boa no hyehye me sebe me menses be mfie mienu mfie nan empese eba bosome be enum nie nsia me menses no emba eba so kra na painsa me go through no dok aya na anu eden bro me so hepa plus pavi plasmos a correct edi amame me personal lines a ubetumi afre me na nkomo bia no onemadi 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 na owa amanone o pese edi nro bi ebrew omoden enro yi ehonye den kra ye betumi edi bia brew ma onso adansi adodo no edi na wo ekuro foforo so na mayan hodo so no onso atumi edi bi na me botai pa ne se Ghana ni ebedi kanya hoden asa obi abenya hoden obi anya eni nti se wo ye Ghana ni a wo temi kan take advantage mre bi atwam ne ka Nigerians o mo age aduro na tum e wa mayan hodo so outside Africa eni Nigeria fo eti Nigeria he ya twinro ne ko wow ekonom wow na me share da bisa 1212 no na mu nsesa
Nigeria for no sisi omo ti twi pa bebre ebi mo maazi bebre ebi mo adum Kratch ba kokora bi ntwa no de nasem bre me wa ha oye Nigeria ni o na oba ye no na ne na ase ataatai na mitie nasem ne kwan ya ne nyonko Nigeria ni bi ne nam so no ena me ma no me ensa ni nyina bi eno topa ye na me de ma no se na kwa na ha no kra no nhye da nya yi wow afei onum aduro no be 3 days achi ena ofre me o se nana me say yes aduro no eye kama pa o ka twi o ka na yi mu o ma yi broken pidgin no the medicine if fine pa o na am say sao aye no mama o say ya we come back to Nigeria doc all kodo o share that to aduro ni bi yes box mu e no de koye na no ka kire me say o de aye business oba Ghana no ko bi a o fa bi ko no de ko no becauseaminya Nigeria for ubenya di pidgin ne brofo no ubenya ka enuro ne ho asem no mesre otimi nkan bia wa makum ha otimi nkan wa tunsu o de not only say otimi kasa na se yesen Nigeria ni no obesan so nya bia to bia otimi nkan no yeah take advantage good ko pabi enom wonso a ye gana ni a wo obi man so a o hweme e o Facebook anase be bia otimi nkan no hepa plus pabi plasmos no eye Ghana for ye duru onyankopon odi ehira oman Ghana ma yemfa bi mrawo na yare na ehunahuna diabetes ulcer kuma yare de wa obetumi abodin no ana ohunam na eye omre no hepa plus no pana boa wo owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 bia na ode o Ghana he ya 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 take advantage good obana wo suku mu no kire no kwan pa no onyina omfum ana omfiri ho say na okese ye nkire kwan ya say Easter ni festive season holidays ye bedi no sure simple sure obema bia o temenka o be call long holiday yes ade bia so e wan be wie e wa aboboa no nti o kan say yebekwa sorry yebekwa baby bebre na yebewie wo fafie no manage enokre because manage say we say me say yenko radi fie nokre obi so na radi fie ye no wo fafie sure enti enye out of place hepa plus pavi ena plasmos ebi kura wo fafie na ye wa na o sie na wo si wo fafie de de si fie ko ho kwan that's it simple one tiase a misro kofro konkon ni mu a obeti de making ase hepa plus pavi ena plasmos bomaden good enui obema bia mpa binom ne obema bia we assignment o say ya kira de da no o kira de wi a o ma assignment ten assignment ni say obema bia hepa plus pavi ena plasmos binom ye woni nsuo ye woni topaye good de wo pe no kogenom ukona ni nsuo na apa ebi wo ho topaye ebi wo ho ho nya din na onom wi a assignment ne se pe kwadunum na fatu chire mame opanyin bi kura se dog last time na mo ye nkyerɛkyerɛ wo Otec na efi ho na me de ye mai oso no ofa kwadu no no afa atadwe no apɛ kubi no ni nsuo no no ma ne wife a blended the making ni na aduane nyina afra no mo tete adi se koko no onse koko ni omutuo ye won pampa so ni pampa omunum hepa plus pavi plus mosa no mo tete di se pampa wow no se amenya nkopon ani omnyam abafi ho good obema bi otimi kan ode kwadu betumi adi enum oba bia so mesre ye ko Jerusalem sure obebia bomodin se ene obeto hepa plus pavi plasmos
wan kasa obanum bi ma ukunu no nso enya binom na ukunu no fa ne kwadu no mu ntoto akire wo ba ne de atadwe no nim de be dada sure last na lady bi se dog atadwe minya kama wie o nenso sabi kaka bi nti enya din blend no okay odo ntumi nwi atadwe na blend atadwe no nanom na ononom hepa plus pavi plus mo se be yi sa kaka de gida fio well being no be ye na dwuma yi ko pabi enom na eduro ne honya den nti odu drugstore bi na obi ka trust na ansen to paye no kra ye nya bi na ye na ya yenso da ye nti yeah my assignment good to the tone ne nom o ye first time tone ne na to akire no yes ya wada free na kan de eduro no aye edi amount nti oba bia nkopa bi ne ma efie ho no enye de this very moment ya ye nyan entansi bomodin na brada yi yen hyase no nom hepa plus ensiesie ye ni paduanim wo ya ready wato form say ye stroke say ye yare foforo bia bomodin say ahoden ebeba oni paduanim na nkunim dia ba mabusua ni nyina me personal line no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa Manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say in 1 year Hepa Plus Pavi and a plasmos Monica doctor medasi apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba usumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kra na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so ye Hepa Plus wife na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je do ready pa. Pavi Plus Mox. Na Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kade wom bia kire me. Oh, na edi be pa na medisi ye wo. Wo di bebesie me da. Oh me. Adaminim. Dia medisi ye wan say, makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mintimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. So the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules na ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We die twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoyi atum.
obi benya wo a na firi yade ɛna apomuden so yɛnsira nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ o magye maduane bi nkɔsɔhwɛ sɛ timi sanyarwa bɛ sɛ wo ha ne akyire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epoa bɛ ma ne hunsu agene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam de ne nase atata stroke ɛna de napos ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei de ayɛ abusua nkyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awo ɛkɔ gym mompɛ high protein no binto ɔbaa bi a ɔpɛsɛ ne yɛfunu yɛ flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food di abane ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ ba ɔman yi mu enkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofoline alignment ɛna tema wobɛnya biato Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban Owura bra dabia sanopo awio anwumero mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban heye bi kohosisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Vimo energy drink. It they give you them. For your party, Vimo. For your wedding, Vimo. Everybody, Vimo. Energy. For the body, champagne with it is refreshing. I get some remedy. See combinini, they give you go and vitality. They were that in there to me, come and taste and see. Vimo energy drink. It they give you them. Vimo. For your party, Vimo. For your wedding, Vimo. Everybody, Vimo. Vimo energy drink. It they give you them. This advert is FDA approved. Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo pe phone accessories be it say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus same kind se krom hadie woni adepa hene no se me mochira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa hanye kom abusuapani ebekasa titiri ni ema no emema mo so mo ka ho
Eye, ebusa pani kasa. Yo, ebusa chia me bedase. Yendi hye ya yie. Se de be hye nyan munyam nti. Ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa. God's Way Funeral Home nso de. Wo ye ho sua ho pa. Ane, woton oman mu ni abrochire efundaka. Edida efunu sade omanfo enim di panabra na wote ase pepepe. Ambulance, ane car papa, wode fefunu. Paul bearers, embrantia wo su efunu de maachie. Enhwen asiedie, efunu ntade. Local ne for nyina. Picture roller boards, video coverage. Be kajade. God's Way Funeral Home. Was sound system. Kete adwa live band. Wo catering services. Enwa nnuane wo yiase. E wo asofo a wo ye wufusom. Wo MCs for occasion bia event bia. God's Way Funeral Home there. It says everything under one roof. Ebusa penny. Where the entwaso biu. God's Way Funeral Home noa. I need the right company no. Na ye be hu owan. Owo kumasa asafo leba. Kani koko board dan no enhwe animu hwa. Muduru a mumusa ankrato. Ana momfre 0322 006 221. Ana 0243 73 74 57. And 0266 1946 78. Wofana se breko sisika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina ɛfa seche dumasi rural bank wɔn te bank in 1980 wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadi a banks edibia no seche dumasi rural bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nyuma pa wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gusu ɛton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo AAB, Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, you know, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned Yabosi, I'm the better Medumu, na Kwambe, and Mefos, and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nanodia yadeba abaya juma efua omojo omakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank many ajo omohyehyɛ no ho pa. Ne me hu omochi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben Edwano. Edwano so omo main station omo ben GP RTU Abrosano. Kumasi Kenya ase omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asoase kwa no so ho a. Post office no echipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal edidwai omo ben health center no chechire afija kwa abre omo ben police station no enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179924 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Out of 4, Yakoya Yasaba. Aha, 102.9. Aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi no ena mwasugusu enawia mutie enawia mo heye. Ye live 102.9 FM iswe oba ye YouTube. Any in Facebook nenso so a ena wie yedem na enioma bi koso in fact o my Ghana yimu empanyimfo nya hweye especially Ghana man panyini se enioma bi wo ho ene sese wo ye a opanyini ma wani na ho na yewu kire se ekwane asese nkane adundumaduntum afa so eseba o man ni mu no ano oche dakrope yetumi dum kanea bi empre nan empre num enkanea ne so obesa to credit ne so kra no a enza ntra so nche ye betetew him still ye dudundum nkanea no opanyini ma homene so sesese institutions no empanyimfo bi ededa no ministry ehwe so sesese mo sore na mo keka mo ho a mo nsan sore kire se mobile bebe campaign ba ko amunua no opposition fo yedi ti a mo pa ne se mo na mo hwedum soso enka mo ba ya mo ba ye kama nkoma ni yewu nanso sesei mo me hwede esen koso mo nsori yewu mo nkeka mo ho
na nkane dundum no ya dos minim say the other regions nso saa net ye dia Ashanti region had here it is becoming too many ya dos dodo eba say ya sebe enwuma na bre o enwuma na bre Kumasi ha enwuma hodo aye wo no ene bebre enti mpanyimfo yesrem monke kamo na de eba no sebe enye ne kwa so kra no oh aden you dum light sa aden oh well saman for ni o ma shibi fie nom ne de keka ka ho aden oh adofo ya sabe bio ya sen ba beto asom ne so na ene maame ya ofri bojare baaye opanyina ode ne ba na yanim ha na odon so de na no yi a owo enso ede abano na awia yi maame nka na memfa nkyerɛw sɛ yɛne Ebenage Herbafo CEO Dr. Hepa Plus Dr. Ebenage Ajemai ɔno ne yɛne kɔbɔ nkɔmɔ no ɛna awia wahunu de wom na de aka ɛyɛ ogidia na mɔne a obɛtuo na wakɔ akɔpɛ enupa ne bi na wo nso watɔ na wayuzi sɛ bɛyɛ bɛboa wo ama enepa akɔso de ama wo ɛna awia saa na me san kan for simple platform accessories nso na me de ama wo ɔhwɛ sɛ de sɛ wo pɛ phone accessories a ɛyɛ papa minua bɛma baabi ɛsɛ sɛ wo keka wo ho na wo ba ɛyɛ simple plus yaso ɛyɛ aha die nti a me kan fo ama wo ne sɛ ye nneoma ye ton ɛwa ha ye simple plus brand no ɛyɛ brand a ye nia na yetu ye ho asi ho na ya ye ɛde aba o man mu 1 2 ye nia na ye hyeda kɔ China ɛmo ono mo ye ade papa no ɛde ma ye de ba 3 ye nneoma ye kɔfa ba ne papa ni nyina achi no ye husi ye Ghana fo enti ye ma ye nuanom nso nya value for their money enti ne bo nso wo fom ne papa ni nyina achi no ɛna sɛ wo ba ye tu bi ma ma akɔtɔn o pene nkronkron so a ye ton bi ma wo ɛma wo nso de kokodi udwuma simple plus phone accessories onye make ɛyɛ phone charger ɛna wo hia bra ya so yɛ sɛ wo pɛ power bank ana phone batteries a ɛno nso bra yɛ nkyɛn na chargers no sɛ wo pɛ iPhone charger o pɛ Samsung deɛ Android phone charger bi a wo hia bia no ne papa no simple plus brand no ɛno na yɛ papa sɛ yɛ hands free earpiece Bluetooth earpiece neck Bluetooth any headset Mr. choose simple plus so wo per phone covers iPod any protectors phone accessory bi a wo hia bia no so wo ba ye nkyɛn ɛwɔ simple plus the brand simple plus no ɛno ne papa kumase sɛ wo gyina kagetia get2 eni mu hwa abrosane eni kagetia get2 ni di animhwɛ ɛwɔ adehyeman side no for na bra ne first floor busa ye be kyerɛ simple plus yaso ye ɛna sɛ wo ba kagetia uratokuro nim enka ne ba bi a ne ho ye toilet na ne ho ɛwɔ kagetia o masala chi ne nkyɛn ho no simple plus waso ye ba ko ho sɛ wo ya yira na afrɛ yɛn ɛwɔ 0244 59 0374 yebeje so 0244 59 0374 ena 0241 70 9636 unya fresa o mawe ya simple plus for ye no be kasa de wonti ase no eno ne yebekire mu nso de amawo na nyaminsa wo Herbal Center eno nso ya aso ye ya se wo be kumasi krodua mu se passe bodwesango to be precise da ehona abrewa basna de odini dwuma maami panyina abrewa na wosi wiase basne ade woye nipa na obaati asefo asase so a twere no ka bibi kyerɛ yɛn se otwedi ampɔ de wawi abɔde na yɛyɛn nipa na yɛntoa so ɛsɛ wo minua ba bema ɛsɛ wo nyem ba no na wo nso wahu sɛ binti ama wontumi nyem ba no sɛ binti ama oba wo nso bema ne kora de papa ne ba wontumi nye na wo nkora mepa kyɛw brabre wabasna de ho na maame no mam waduro nkɔhwɔ sɛ bɛya oba wo benyem bema wo nso betumi anyem no na motumi awo bie yɛ kan bema wayɛ mrempam
ebi oba bema nemu yade bi tetew wode ye hernia bema ana prostate mu kokora mi bi nwanya wode ne ye enlargement ebi abam hepatitis B ena etetew wonya ba bedru nyamensa wom heba center maame basnade obebo apa abrewa wode ye stomach ulcer blood pressure koko bi how etwere yade nie anansi agu stroke yade de wato form udompe ni mu abubu ana sekre hawi ene bi tetewa se passe bodwesa anwo is the location wone abrewa beshia na abrewa beboa abrewa na ma ye 0246 45 0718 0246 45 0718 enawie Osipes Enterprise wakani huo wakani hopa Osipes Enterprise emani mema ATA sebe onamwa uhuhwam emenipa behwewo se ye papa ana abone ni nyina nipa behwewo na emom de nipa ne beka wachire no eno na ede ensem ne ba no nanso se wode wo hoto Osipes Enterprise so a uhuhwam no se nipa ne ba behwewo a obeka nsempa ene de afa ho unim die ndia Osipes ena se oba ye bema o perfumes a etiapo se wonam na wo hu ehwam enka papa ewo nipadua ne ho ana watadiem utwamu a ebeka se akwa ye guy lady onim lie what ya say ye kan utwamu a ne nka bone ne wo ho na amanfo odi watemo wachi wodi ye yanka nsiwani mo na atani a wo begye wanya spray papa amfa ngu ho aze as funu hu spray misreo enti bepe spray papa ewo Osipes Enterprise obaha yewo perfumes brands ahodo yewo Asad yewo Polo yewo Club de Nit yewo Metlot any other perfume brands why would you go who to say yes perfume papa and adia go wi and as a wo slippers eshawa obi hu atija kama what you say e man ni mema de yewo Adidas brand yewo Nike brand yewo Gucci yewo Hermes yewo Versace any other brands onua se winya bia ebeboa ene enuoma ye ka ho asem nyina no ubetumi abetu bia koton say ye perfume ana slippers no wubetumi so abeto ne nkronko kire se ebo no edafom pa se wo peye kira kwan ya Kumasi Krobea ya mu an yewo Kejetia market Dubai no Kejetia Dubai Otec 1029 FM Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Oba Abadabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Oba Abadabi ya asemo enti obeba ye nchen ewo Kumasi Kejetia Dubai inside police station na wo Kejetia Dubai no ne nchen pe ena Osipes Enterprise yedi adwuma ye number e 0246 23 8370 0246 23 8370 ena 050 25 20634 050 25 20634 unya fresa homa we ya Osipes Enterprise for ebeje so number kasa de montia sibia no ye bekire mu de amamo okay na wie obaya asemwa papa iba ye wabekan ose wo sa adane a wo ka no oba kroni mu no na wato na ade na watua bia ma aka bi na oba ye no okono na obehia dansefuo 2 ene ofa Richard fa wo ka ho ema mukukutua ye enti wo pa ade wone meto dan bia ewo bojare ho na wakwa akogya ni nyina so ye nan onno ewo fuo mu mua no oba ko homa ama na aduane ni oto odoko na wo gini sika afi adwuma bia ni hono mo a wo ya wonso oboa no asem wi mama usima miensa usomsei
Ebacho medasi. Le munchre muni. Mepacho se mi kunu kwa mi antwi kase. Oto fie no, oto ni kumase ha. Ana oba abojawe mepacho wo boa. Menene tenai. Eko be 4 months. Ye nam kwan so kwa afum. Ana o ka kire me se, ya edan na esi ase ho no meto. Ana me se dan ben. Ana o se edan o kan we na dan na esi ase. Ana me se na obetimi ato dan we no. O ka kire o se mato ana meto. O se obeto. Ana me se na obetimi ato na nipa kwa ne nipa kokola wonton. Na factory wura bi dia. Ena esie. O ma Richard esi dan na ma no. Eho wedding kan yaka yate wase. Ose wo ode wo ba mu bi be ye dance ni keke usika nim. Me pa cho ana wadwuma obire bi anim. Oboa. Ede na kire se obire bi wom ana usika wom kana. Me pa cho. Me kunu ni sika wo mu nyina ye 150 million. That day na ye di nkan akodi dan na no ye ko odwoso. Richard kan ho bi. Me Richard ena wo no. Ena ye ne ko. Me pa chan. Me pa cho asema making. Se wose asem we se meboa. Ye mfa Richard no mra asem nim. Mon frère Richard mame. Mon frère Richard mame. Mama Richard mra sa asem we mu mame. Because papa no yi Richard dance ni. Ewura nso abeyi Richard dance ni. No wo kumase ha no hu Richard. Eno ne Richard call ye di nka akoye payment ne kra. Ono akra ne bo wa mane. Obayi nso se eda ye kodi ano foforo ne kra no ka ho. Montwe Richard mra. Meba. Grow Fine Herbal Tonic ene ne ointment. Eye eduro mu eduro onipa dasani pebina tobo. Kirese wo tobo a ebeboa wo. Grow Fine Herbal Ointment se wanumu ato a wuntumi ne di unipadua mu aya omremremre edu anadwo a untumi nna mepa chew se osori anopa wo honam nyina tutu waye mre wo beda akwadwuma so oba problem bi a wo wo nsabuom se wo de ne ba ye wo ya wo de no ba sebe babro so obi de batum obi de ba 2 days na twa ni nyina no se wunya Grow Fine Herbal Tonic ono nomo a ebeboa wo eduro wei ye di koko na aye enti se wo nomo a eboa manipadua na ho odi gina brane ema yade bi a meto nhye so emfiri nomum ema ohaw ema wo so nunum Grow Fine Herbal Tonic no na ebeboa pa eduro ne ye pa ene wo Grow Fine Herbal Ointment na sa ointment die ahotutuo na ye ho adwuma se usisi ye oya wukotodwe wapone waposo baabi a yawo ni padua no bia no waduro ni Grow Fine Herbal Ointment wudi twitwia onua ahoto aba na baabi eto onuo bia nso kwa se wo pe Grow Fine Herbal Tonic no se ne ointment no ubenya bi wotese ye ka ne nso na mu na etima gina no na tobi na wutobi a Grow Fine no eye nuo papa ye number ye 0244 59 65 32 0244 59 65 32 unya fresa ma wo ya Grow Fine for ye ye beje so na ye ne wo akasa and traditional Dr. Dawood ono ni panyini pa wo Dawood ba hospital ano enuanom se wo ba eje so krapa edane enka ne na Metro FM ni wom no saa dan no amu na Dawood Herbal Hospital edini dwuma na wie ye kan oba awo ho aye den de amawo nokre me se wo sesa oba Dr. Dawood ha papa ne be ye hwehwemu wo nipadua ni mu adekodi abedani si akwan ma wuntumi nwo no onua ode aduro be kan se be ma na be ma da fom bem oye ne hwie nye yi a ode aduro be kan ama be ma ne nso atumi asore se namu yade na etete wo esichire yade stroke yade anase ulcer prostate mo how no anya yade etete wo de wo na unim se nyani yade nko ade na ye yade foforo a hawa wodi akini a anu yema Dawood Herbal Hospital na Dr. Nemoao ne number ye 0244 886437 0244 886437 and 020 168 1717 Richard ewie yemwa haba hot seat so what to say nyame adom me ho ye na mo so nyame adom yenso ye ho den Richard Otec FM so ene afra wi one na Krobea ene ekasa wa Asem Beba Dabi dwumadie so na asem bi ewo yanim ha enyenye de di kane aba empremusuni
ɛne ɛtena asɛm wei so asɛm no yɛ enipa mienu ɛna asɛm no ɛwɔ wɔn ntam ɛyɛ owura bi a yɛfrɛ no Kwame Antwi ɔyɛ elder ɛwɔ CS mu wɔ Bojare unim no ɛna ababaawa bi ɔno nso de maame yaa tiwa ɔno nso ti Bojare ɔno nso unim no okay enti no ahye hɔ aba no ɔmo nyinaa mienu ayi danseɛ di kan ɛyɛ ɛdan bi a yɛsew na ɔyɛ ehu adwuma na saa dan no elder Kwame Antwi sɛ watɔ ansa na ɔtɔ no ɔse no wɔ Kumase ha ɔtɔ ya ansa kora na ɔba Bojare ɛna ɔbaa ne nso se daabi ɛnte saa na dan no ɔbaa Bojare no ɔno wo ɛna ɔno ɔbaa no ka ho bi ɛna mu nyinaa mo ba ɛgye so ɛna mo bedi ano saa asɛm wei Richard ɛdeɛ na anim fa ho ka ɔno korɛ ɛwɔ Nyankopɔn ne anim yo de minim fa ho ne sɛ obi ɛna na misi dana ma no ɛna ne sɛ ɔne nipa no nya ntakyɛw mu kakra ɛwɔ cement factory ɔno twa wei do wɔfa ɔpanyin ne sika bi ɛna ɛbaasa nti ɛbaeɛ no ɔmo bɛhwehwɛ me ɛna meka ne wɔn nyinaa kyerɛ ɔmo sɛ medeɛ meyɛ m'adwuma no ɔde bɛgya me sɛ ne si ma no ɛna nsi a ɛkɔpem ɛkudu saa hwan na bɛhwehwɛ o ɛyɛ deɛ ɔtɔn man no wɔ dwo so aha ɛna ɔde gya me sɛ me ne obi a ɔbɛtɔ a memfa no mmra okay enti ɛna ɔde boɔ to so deɛ me pɛ sɛ me hunu seesei ne sɛ ɛdan no ansa na mo bɛkɔ man ne hɔ no nipa dodoɔ sɛe ɛna mo kɔ man ne hɔ first one aha medinka mene dem antwetwe nkɔmɔ no aha yɛkɔ hɔ ɛne ne ɛkɔka ho asɛm before say 350 ana say no so obɛgye aha nti ɔka ma ne nya ntiaseɛ sɛ sei na mɛgye nam se ne yɛnkɔ nti yɛbɛkɔ no ɛna ɔbɛfa me ɛna ɔbaa no a wɔne ne di asɛm sisiɛ aha ɛkɔ ɔbɛkwae ɛna ɔkɔ yi sika ɛna yɛde kɔɛ tobo yɛminim ne sɛ aha deɛ onim ne sɛ kanu si ansa yɛminim ne sɛ ɔbaa ne ka ho yɛkɔɛ nso ya asɛm sika na ɔman na agyi no wantumi anya ne nyina nti anyɛ nkatasɛm bi a nti wɔtwa sika no to hɔ okay ɛna yɛbae nti time no ɔsa de maa no yes no bosome na ɔde maayɛ no yɛkɔɛ na ɔse atɛ ɛdi bɛɛ 6 months anaa 4 months no nti ne sika no onyanya ne hwee ɔnye n'adeɛ ɛna gya mede ma no to mu bi na mka yaa na maa no se wobɛtumi bi a 450 na ɔka sɛ ɔmfa no ɔne yɛde sɛ otua saa okay sika no ansa nso ɛne yɛsa baeɛ nti akyire no a ɔpɛ sika no bi a yɛkɔɛ deɛ mene ne mmienu na kɔɛ okay ɛna gya yɛkɔɛ a yɛkɔgye wei no baeɛ na okay deɛ menim no enti si wei so ma me da edi kane a mudi sika kɔma man no ɛwɔ dwo so no na yɛwo ɔbaa no ɛna sɔfo no saa ne teɛ na wo ninkan ne elder nkɔ hɔ ninkan kɔyɛ any payment biaa yɛdi nka kɔɛ meka sa yɛ mu yɛdi nka kɔɛ sika no anso mepa kyɛ ɔtɔbɔ mudi nkan kɔɔyɛ no dana mo di nkan akɔ no wo ene elder nkoa no mo kokotua sika de mo tua sika mutua asɛe yɛtua 300 na kɔɛ ana bita okay enti ɛbrɛ bɛn na ɔbaa ne kɔɔ bi a mo di sika nso kɔɛ second one no first one get say it say afina first one get na it say afina yɛkɔhu man na ansa Tobo ya mama ye confused wa Tobo o dia Tobo mama me mo awa ha first one na mo kwa ko human no and dia woni elder nkwa ne koi sanity and dia na mo kwa ko human no ne na ko dia no sanity da na mo ko dia no no mutua sika na mo antua sika anu je yan twa sika second one na oba ne ka ho ne twa sika okay mate mate medase why and one na me hear free ho okay
so for what and throw a hole. Richard, one of you, Richard, dance you. Papa na oto as the number ha me friend. Upa je onu so number onu. Eda one of you, Richard, dance you. But enye no kure no woka no. Enya Richard first day no. Enya Richard na ne call ye. Eda no kure da. Say Richard ne nam ne so a wo de call. Onu so ne nam ne so am de call. Onu no kure na maye hu fie no. Me call hot 3 times tie. Me tire wa. Eda. Won ka no kure. Me pa cho. Menyesa. Eda. Papa Krobea. Ruyi Richard adansi you. Obey so yi Richard adansi. Wo wadansi e kire say. Wo ne Richard dinkan ko hokoko tua sika. Ya. Oh, me pacho. Ori me ba men kama no. Wasema wo ka kire me na me ka o. Am pray replay ne say. Wo ne Richard dinkan koi. Papa ne bom 450,45,000. And I wouldn't kind de 25,000. Only Richard nkwane de koi. But Richard say mo koi ya no. Mantua hwe. Na mum da mo de sika koi ya na ye 35,000. Na obey e ka ho plus wo e na Richard na mo koi. Mate eye. Mesa ba so. Mabedwafo bebem. But ade we ho. Enipa ntiase no wonhye ne nso. Hwe ohwe nyina so a mema anuanom no kre na meka edi kire nipa. Papa ni nyina so a ode kobọ awura no edija na wade no na adowum omwa na adwuma mu enu nso wom omani sika ono aduane ma no enu nso wom oto ne nkran dokono a ogi ni sika enu nso wom hwew adwuma yenko apie mu mprenu enyina so nan no emu mienu ye fa eye adwuma ye do eye adwuma adwuma bia ni ho a wo ya omwa ni wom eno nso ye adwuma enti abaye yi se adwuma nti eno panyi di hu ne fa no ama eno ye me Asem bisa me bisa awura wo ex na oni na jai no na wo da so ne twempna e wo papa ya chi kire se wo se wo che se wo ne awura bi akwa akotwa aburo ya wo ex na fuom na mkotwa no me pa cho oboa me kuri woni me jaye bo so me nkunu nim e na ode me koye ode me kwaka kire me busuanfo se me moa na dwuma afa kura nso kwa du ye ode bo me asisi a wo twere wo boa nya sa na ode koye okoye oka kire me wo fa se me so lo bo makọ homa 4 million me no aduane a me ma no owie nsusu a me to dokona otodokona me gini sika wasanzu wie nsusu a me de ade si ase ya me se me dia ero no kwa edu no ode me kwa nti na wasate wono mo se cancer mfoforo sa de abeka ho no dan se de waka na no a o ka che me se me na eda na oboda ko homa 4 million me na me ka kire 4 million me na aduma na that's for Asem we bojare tie de 4 million we de tie me Krobea mami atobo yime masem na no na de bia o ma na ko homa 4 million de bia tie Krobea tie Asem no kodi ono a omu ne di kuro no so omu fie ne akọhoma na meka ho ena me tie ni ye me tie bia Asem na meka enti na ma na akọhoma sei se me ma no 4 million na ebie me take be 3 days me hwe se sika na sansa na mama no oboa onya no kwafo no wakasa oboa enti wo de tie me de ma we mu nyina ba ye no wo de tie me enkasa me ntie de ma we mu nyina ba ye no na o ma me ye adwuma bi wo ka no kura kan de no kura da no kura obi anka bi ma wo enti enka de wo ya de bi na nya me de o ma me ya de bi na nya elda ye wa akọhoma so enye de ma me na ye me say now 4 million no now the money for how many days me de bi wa 3 days na me di scanner man nti esa me na me hwe se scanner san ma yi foforo de aka no oni ne ba ne wo enfie say obe 1.5 o ka kire awura say o kan wo kromo se da bia na na obo na ko ma 4 million me se ti Asema ma me wo fa ko awura kawa no tum me se elda wo ka kire ni se da bia each day woman 4 million ya ma nyusu da bia Asema me kan me se repeat biem tie ni ye me de to no wo fa ni me ka kire ni se eda ohene no ka se me mfa no mfrifie honko no me ntu ontu mfri oba me fie no that very day ye free ohene no hwa na me buy na man 400 ti da minimum se aduane beba oba ye no yaka Asem no flesh so yaka Asem no flesh ti minimum se aduane no beba aduane ama me call so man 3 million aduane ama
because man another 3 million aduane ama ɛna o ma ne to aso me ma ne to aso because enti 4 million first day second day one year 2 million second day 3 million ɛna third day nso 2 million abaya sika we nyina ne ba 3 days ba to aso wada na o ma ne bia ma me ka kire me say ono no wakwaje aban be sia wode ye na dwuma eti bi mi na odo obenyama me fanta aduane ni na ono so beto da aduane adi adansefo mu eti ono ankasa ne kan wobua opo no ofa okro ka chen so mo akọ eye mesan ba mo so bio and somehow pa Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Oba Abadabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Oba Abadabi out of 4 and somehow the ayati say ya the free potri room arehosem ya tese say ya kwanhia bi asi potri room say ya Sunyan road ambulance and the passenger car yes eko Sunyan e na akoka hiem kwan Emma say ya the ayatete unconfirmed report say nipa ete for the nimu die say ye ha ye nia so obi nya nkwa na ye nyame a the ayatete no Emma say driver ni a wono na etwi ambulance ne nso kra no ene die mu kire bio ene die mu kire nkane yi bi Electricity Company of Ghana Emma panyini sori o sorry energy minister say what da nyame say what da nyame na nioma ekoso ba de anya waka no aka no asem o enioma say ya ekoso wo enkane ne side no sebe air time moma yanka no kre emfa nkire nipa na air time adan o provide this service ya betna ha no me dudum ye nu ibesi sabre light ya modum no ebro mprensa adan adi adwuma fun na mo ye no Ghana hasa no adan we will be benya bibi dia be hye a na technical engineer very what ni abeke kan poto ni adi agu agya o adan mo provide service na mo provide service fun sika fun na munim gidie mo jessica fun na edie yaka mo mienka adwuma fun na mo yamayen yaka mo mienka adan man panyini sorry o na medinki aka kirawo ebra ye ba beto aba e wo Ghana ha sabra ye be yi akufu ado afiri ho na ye yi MPP afiri ho ne ye de wa bayi wa panyini wo hunu sa de ne bi wo ba ye hwe o wa mo de atagi o se wo ye dum so ken dada o enti hwede ekosui se wa ma wani ana ho na ma nipa bi wurawuram e be ye nkonkonai sabotage wa opanyini wani mbegua so wo Ghana o ye kan wo tam atwato enu ni o enti wa hweye ni asa de dum so ken e be tagi wa hweye bie wa wo nkofo e be betire won bebre o ye kan Ghana man panyini wani mre adan enkane afun ben na mo ye ho adwuma de ma ye nsa no okwa kan obenyi obi atena baabi sebe obe kansemfo wo kan say yi obi betena baabi no akansemfo ase ye de anya Ghana fo obi ntumi nkasa wo Ghana ha na de no moma me nko potri krom no sentomu nso a moma me ma bedwafo mrem ade oba de achia me edan ne ho asem no opanyini me ba wo twantro wo manim wa wo Richard wo yi ne dance ye mesrao Richard wo yi ne dance ye me su nyame anim na tia me no ka sei nyabotrema me mesrao nyabotrema me manim ha ye twantro wo yi wa na wo yi Richard dance ye sasem wei si ye de kwa himfie ana wo court e na court wo dance ya wa yi abaya we
abaya we na yi dance look ayi e won de say get we kwaye witness adansini e wo paper ne so ade oba de achia me akra o de brem kakra mame musa papa ya semba kwete papa wadaru mo yada ne se wo pa che se awure nante a wona obe nante ye nyina sebe se wo kwa wonnim fifire so ayi bia wo de beja ne kwan ana wo nsusu ye bi mi nsusu ye ne se menya no ono menya no mi nsusu ye ne se menya no ono ne se wo ko na endi oba optitrem oba jaya wade de a oni bibia wo be ma samene ne ye de a but enko ba se de obeto so no enu ntina me bisa wo se sa na tie entina me bisa wo se si a de wo kan ne se awurai wonne no enni akwankwaja bia ne bibira obeja wo bia wonni be ni ja ne kwan ni akwankwa bia so enu ne si a wonyina so okay yo ewo Yesu din mu ayo yo akra on se asemo a ye kan no edru ba bia obo ma menye sa adwuma we mra mesro we ye breaking pa Ismail ajemadua hello Krobea ajemadua papa honorable dia na sise ya papa me dase dan me do power kawan be do tempo tikoma asema de potikoma no enye nyan ehu papa panya seketa kwani nyan se ye ambulance car a feed double edi akpaketwa a feed double ekofano chechi hospital panada tema look at one sunyane ford ni ba ko red apem esiam look at ni pama ko enum ekonsanso de ometro kananyan dan me look at de benya dansinia anase eyewitness ana pama de kisi no jobi fam boy pa chema ma ba Otec FM so e je so no e de ne si ewie acho iskan da yekure de wa nu te kuafo isa pombe dru ya pe ena ye te se ka bia pem wa hanu te nyina ye tum di kabai te ba na ya ambulance ya ode ya lefo eko konfano teaching hospital ena Ford so e passenger car ono nso alodu fi kumase ebeta kosunyan ana se drobo nti ate sai nyina etu me kabai te ba no kure na ne nyan pa e ko se na wa Ford no Ford no die on atemni around say na platform no mama wu ni dos nti ma e ba na omo ana omo ye ne lo she se ye bi be ko hospital nti no de mintimi nkan se na wa lodu am na ye ma ana se na enye ma ni ba se na wu ye o mo wu ye ne die wudu ani hwemu a Ford ne die mitimi aka se na ye ma de a ka ni pa mi nu pe nti o mo nso no aye mpai bo mi anga ta so me driver ni nti ambulance driver ne se mi ani be hu ta me di ka ko tu ka mi ana be fa no ko ye de kuma na twitwa ya ye yi ni film me sha ko bi dama o de ne kwa akwa no we sie akwa anu wo di dama St. Hospital di anya akwa no akwa no kure ni e ko ye mi anga ta kwa na me so nu ro na ta de doctor ba ku jan so den a chese na e platform ne to nti ana mo ro na ta de akura no nso no ye tie dia doctor for beka nti menya doctor e dia ja sa min confirm ti dia si analysis NSC papa me bisa me kasa police for there amaba for be adjasa ko dana NSC me no kasa ka na enya ja tene number no GT 6576-19 GT 6576-19 and then Ford na no do frisunya ne aircon na ehwema pa e dia so toto from airport say akra le phone no sebi oye 7 months baby born e be ka say oye incubator o incubator ne mo na see am from global and confanoche am ka say doctor no e dia no so e ti kan mu bia ai sa phone bi e kan wo mu nya ti ambulance mo dia akwa ni free akwa global e confanoche look at the bien wa aya akra no doctor so no council make doctor so they were tine pra even no chairman so tine pra that may be o mo pe mo state every hospital no wodi jama akra na so ambulance nim no
ɔka wo bi doctor no ka wo bi driver no ka wo bi na ambulance no so no car number ni ɛyɛ GV 527-23 ɛne ambulance ɛne free drobo a kora yalefoɔ ɛdam ɛde kɔ kɔfɔrɔ tɛmɛ kɛsɛ de saa mɛ deɛ ɛtumi apem ama nipa maako bɛ edu deɛ ɔbɛtumi atɔ na nam ɔsɛ de kusu ɛdi asomasi deɛ na ama fɔm check ɛfɛ ɔsɔ ɛtumi atibi. Ambulance ne number no si ɛyɛ sɛ bobio. Ambulance number ni ɛyɛ GV 527-23 ɛne ne ambulance car na akora ɔdam ayɛ bɔ akyire sɛ ɔyɛ nkyɛn fa ne kɔkɔfɔ no kye ana saa car na akɔndam na abɛpem tɔɔdo a ɛnso firi sunyane ɛkɔ kumase ano kɛsɛ deɛ papa bɛhwɛ nipa egu ha ɛna pɛsɛ egu ha ɛnya asɛmfita koraa. Okay, honorable yɛmfa mpaebɔ ntakyire sɛ wɔn yɛ pra ɛne sɛbesɛbe so obi afiri mu a ɛnde adɔkotafoɔ ɛna wɔnim deɛ mbɛtumi akɔnfirm sɛ asomasi anaa ɔbɛnten awu enti kɔ so afa w'ani ɛdi akyire bi na yɛnhwɛ sɛ anyanyam biara dodoɔ sɛe ɛne yɛbɛkɔnfirm sɛ wɔafiri mu ɛna dodoɔ sɛe ɛna na ipirepire a yɛka ho a yɛbɛtumi akɔnfirm enti meda ase wɔ hɔ nana bi akɔ aba nana yɛagya manhwɛ yɛ nɛ mɛkɔ agya wo manhwɛ yɛ a sɛne yɛgya no asɔ no ɛnɛ mɛkɔ agya wo nana wodeɛ yɛnim sɛ nana bi ne topayɛ no ɛne ne nsuo no sɛneɛ ɛgye adasa ɛfiri ɛnam yadeɛ no ho no adanseɛ wɔ ho ɛna wie ka ho asɛm kyerɛ yɛn wat yo adɔfoɔ atiefoɔ mekyia mo ɛkɔ asonko so ɛyɛ mɔdeɛ nyinaa na bi ɛne yɛtwitwa pomden ho nkɔmmɔ dodoɔ no ateme nka na obi wɔ hɔ so a nnɛ ne da yɛ a wɔteme nka na bi no ɛyɛ infection aduro anaasɛ nnam yadeɛ aduro a yɛdeɛ bɛdwa so a ɛgye ne ho nyinaa paa sɛ wakɔ hospital yɛakyɛkew ne sɛ wonya infection anaasɛ wo nipadua mu wankasa wohwɛ deɛ wo honam yɛ wɔ sɛ wodware wie wo ho kekaw ɔba nsuo gu pampam bɔ ne bi aba ho bɛma nsoansoa agugu ba na wo bɛma ho a saa nneɛma a mebubo so nyinaa yɛ infection de ba obi wɔ ne menses ntumi ma ɛba na bo so ane deɛ no ɛbɛba nnɛ bi a 2 weeks time na saa ba bɔ so me ba ko obu ne nsampire nu obi wɔ hɔ ɔno bɛma hyia nsuo ne nyinaa saa ba bonten kyese saa nneɛma a mebubo so yi ne nyinaa yɛ ade a ɛtew so a ɛden ɛyɛ infection na wanya nti ɔba yɛ a wo pa wo yɛ ne bɛma hyia nsuo ne saa ba bonten no tutumika kɔ hwɛ aduro ne bi aduro ndi ne na bi no ba bi a wo mantem ho yɛ tonu biara bowuram o so open na bi wo benya bi atu anaasɛ wo pa ba ko anom a wo benya bi atɔ anom aduro no de bi a mekam se yɛ no ma yɛ ne yɛ ho kani ɛna ɛnom wonu ho kani because of say empoma gudie no ye ne ye ho kani na eye enti se yade wo me ho bi wo me yere ho so bi abedi me ho de obo ho ana ne partner ne nya hu ne de enti won de no okoyo ya so hu na yare oba wo na yare da bi be ma wo so bi wo ho na wankasa no maduro bi na bu sese wo yare e che wo ba no kra timi sew infection tete wa hwehwe me number no na de frɛ me ba bia wo no frɛ me na na bi mi wo ha o me paduro ni bi menya bi wo hen me ma direction no kwa ko pedro bia na so kwa konya bi ato no anom no wankasa wo mu say yes ye waduro ene ye waduro na bi go heba mixture ene ne capsules oto aduro na ote ano a topaye no ehye ho ntimi so say wo de ensuo no bedem topaye no mienu anopa mienu anwumre oba infection e ha obia no mepa cho hwehwe aduro ni bi me number no e 0549 99 92 53 0549 99 92 53 eno ano no number na e de atodwa no ba bia wo bia no de save number no me so do fra fidie so a frɛ me ne yanketwe nkomo a ya e che de me kekan timi ne achei wo so wo ha de kakra wo so unim no fa so na afi yemfa ba bia nduru bi wo no entutu dwa na yenso na se de time no de em se abomo bo se eyi no ai se de oduyefo e kan asem no sa na ete se wanya inam ye de a e mane hawo obi se me kwa de me ne oba na ada na mede yanya yade ene de bia me ba na mpese me cheche tiefo se me ma me sa wonyim na wo syphilis yade na de bia me emphasize on syphilis se wonyim na se adi wo ho 6 months kwa wo a
oba no wanya yade ni bi enti minua be ma minua ba obu wa obo se wonfa be ma da wonfa bada nanso odwaye a age se wode afen ena etwitwi ne ho obi hu temi ye ne henea na ode afen ena etwitwi ne ho saa e ma ore ho de senti ena na bi akwakofa na bi go e ba me sen capsule aba de hia na se obo fe number doctor ade tu dwa no bebi a wo bia wo man yi mu de bebi a ton abibiduro bia okwa benya na bi aduro ni bi ato okwa no obi se bi no ho a wo de fe number no anya fi na obi be yesa da bi aduro na ni wei wonom a sade yade na ata ho akodu bia no ye se wo se obenya ayaresa ma wo nso ho ato me jama ma doctor yo mini ameda wase na afi tiefo ense ebre no de abo nanabo tiese de jese de tam di bi che no jese de bi che no andi baby endo bi wo no tiefo pa me de tutudwa baby sa ben wa de tutumrika ko ho se baby sa men wo so an wa freme uko pf o pedudu atu uko pf wotafo ni road ubenya bi ho tafu krom methodist asonda no top amazing so ho oba asham rom apidan keba ubenya bi ho Mr Heba wonso omrom deni Heba e omrom Korenak e wo asham main street Fred Mens e wo keo Hapme e wo asafo hasafu leba ho so ko hwa ubenya bi ho Costa Pharmacy e wo Pampaso Adum Promise Heba ko so a ubenya bi ho Tenatet Heba e wo Sofo Lai Abrepo Junction Arms Heba Abrepo Junction Arms Heba and Otec KK Pharmacy ena MNK asokore mampon boy filling station kuma ka school ni che ho MNK Pharmacy abuabu Ramatu station Ramatu e wo ho so benya bi abuabu number 2 Tofik Masalaji Tepa aduru ho ukobwa benya bi ho Tepa Mr Michael won so mekom ni che ho wo so kokwa ubenya bi ho nom ena goso Jaheba na bi aduru bi ho goso krona Jomat Pharmacy e wo so ebi ho emem Rita Heba ebi ho kunsu Mr Amwa drugstore ho ukobwa ebi ho bekwai Fojo Heba obuase Smart Heba bogoso Unique Heba ena ahojo anwraga junction ahojo anwraga junction ho babia Jennifer no ozinzim Heba ena anwraga junction ho anwrafo no asore no opposite ho jakwadwo so ukobwa ubenya bi e ho no baby edisusu ye amanke maka abu maka enti uko goso Jaheba maka ni wenu baby ya ton wadru ya Otec fi ha so okay Otec fi ha ya wono ben aswase ni mpatemu no emra Otec fi ha sei aduro no ebio ha sei na new odibiase Mr Oben ene Antiama drugstore omunyina esusu ewobi aduro no ho nye den baby awo bia no de frame me kire baby ben wo ebre ni nti ye ntimi mu bo baby bebre sa ntimi number no da de fa me number no 0549 99 92 53 0549 99 92 53 say infection kwa na edu nya say white gonorrhea syphilis na ni nua no ka ho dia edu American farmer no na bi tu ase deku atiefo pa nyankopɔ boy be say hia bio that's ye bro nana bi arafo nana bi or the nana bi go Heba mixture and the capsules and what the aba na we no dia tie nie topa ye ne hye ni nsuo ne ho enti se wunya udi nsuo no be memene topa ye no enamu yade de ebetu ase diku na dia mawo we are Voltage Real Limited for nso nyankopon hyiram no onyam kese na we ye kan akwanya no aba mawo se wo pede obetumi atu nsuo no atu ne ye dia mawa Voltage Real for na yes adwuma no se nkwanchenfo bi na aba betu ama problems nko na wo de ne namu a ma Voltage Real Limited for mrem ena wonso ye investor opese nsuo adwuma na wo invest wo mu a open machine na ye de tu nsuo no yen ye betumi akra papa ne de amawo enti brabe hu yen ana wo ne yen kasa na yen kra papa ne mfa mawo kumasi ahojo da ban ne main office ho sunwan tachima ne do ma nyina nso ye won krabata frɛ yen wo 0244 299520 and a Vim champagne energy drink
yɛnsuenie adɔfo dwumadie bi a wudi a woto nsa fredi padom no ɛyɛ ama vim champagne energy drink mrem sɛ bemu a sɛ yɛ wedding ɛyɛ party abadintoɔ enipa ɛba hɔ yɛbɛhia energy yɛnya instant boost ɛyɛ vim champagne ɛna ɛboa yɛn saa kwane so sɛ wo sipi vim champagne a unya saa vim no ufili vigor no vitality ne ba yɛn pɛ moment bia enti oniwa moment wabra wanya vim champagne energy drink ɛyɛ Trillium Industrial Limited for ne yɛde aba vim champagne energy drink iwu pɛ dodo a yɛ number ne yɛ 0322 190877 ɛna Asasu Herbal Center for Kubi Herbal Powder na wɔn de aba no eje tuatoɔ sɛ wo yɛ bɛrima na sese wo mensa mu nkoyie 2 minutes wade yɛ japade na ɛfɔw kan na ɛka kɔ mo nkranhye nim onua wanhwɛ yɛ ma betwa wo mpoa adan na wo mpɛ Asasu Herbal for Kubi Herbal Powder ne bi wonya nsuo de da sabigum kube nsuo sabigum wo de kanum na wo de nom wo de wanya match bi nya afɛ na wo kɔ fifa no bi o be 15 or 30 minutes to the match no yaw Kubi Herbal Powder ne bi na sepe wade nkakrakra wo besi ago pramane so no wo de fa predims wate ase enu hono match no ebe ye de oba Otec FM ha hwehwe Asem Beba Dabi before no wo benya Kubi Herbal Powder ne bi Mr. Eba ne brother rekwa omrum ofa atadra store wabu akwa dua okọ fọdwo Herbal obekwai ana se okọ eye smart Herbal wo boase afei ebu akwa O6 Plaza no abrosan no Herbal shop ne pharmacy wo ho nyina no ubenya bi baabi eto nwo bi akobusa bi wanya bi ano afrɛ number 0244 166 602 and 0243 505775 afei meme tintie sasem we yin hyɛden so sɛ woni obatena na abusua nimu unsu nim na abusua nim won ho kyerɛ sɛ wode nsa akɔ akɔ abusua na mpo ekokoba sɛ one na anya agapade bi a emrem ye frade bi alimony we kura de to the extent sɛ one obey ya wo enti de sɛ bibi na piem ɛna wanya hwe kura wo mu a man alimony no omfa ni musuo mfiri wo sonko nyesa obetumi amwanya asem sɛ wuti aba ye sɛsi a Supreme Court ruri yom de ba wa japade hu sɛ otumi prove beyond reasonable doubt sɛ ɔno ni input wom ɛna wode tɔ saa dan we ya untumi nka sɛ onko abefa saa dan no especially sɛ bi anka akɔ court ɛna mu nyina mo yi saa Richard we adanse ɛna de Richard ya bekan ɛna ɔka wɔ court a court bebu ase ejapade na wura we wom chefa enioma bi wɔ hɔ a ya yenhwɛ ne yie kyerɛ sɛ etwa ne ho kɔba ɛsan ba ye ne ayɛ so ɔba de akyi ame o de fa wine mate bɛyɛ ndɛ ya beto aso akyire ho ade ba ko a mepɛ sɛ menu eti ase ne sɛ ana mema nyina etie da bia meta ka saa asɛm we sɛ one wo ba te na sɛ wɔka sɛ ɔnware bi wo a ɛno nkyerɛ sɛ bi wone no abra ne mfifire so brɛ no wo sɛ wo fa sɛ nyanka ma ne nyina bɛwu ɛne me nya wo enso so me nya yi because of say me jawa ɛbɛyɛ ntie na ma no so de ahyɛ wɔ mutiri mu sɛ me ka sɛ me gya ya wo ma me hwenti no ɔno te ho sɛ awu ɛnte saa bra wo ni oba na brɛ ne de ɛwɔ sɛ ne so mfifire de wo de ma no ade ba ko yɛgyina so gyae oba yɛmpata no na yɛnsum no ɛyɛ sɛ wakɔkye ne sɛ wabɔ aduaman nti na mehwɛ sɛ papa yi kasa no obenya bibi de gyina so paa sɛ bi a sei ɛna ma me pam no ana sɛ sei enti sɛ ɔka ne sɛ oba no na agya no nti bra wo de na bɛbrɛ no onni hwi wɔ mu de a ɛno de yɛgye tumu a enye yi amamrɛ ne mrɛ nyina ɛnkyerɛ sa nti mɛma ne yɛde ahyɛ yɛtiri mu saa no yɛnyi no ɛmfa ɛmfirim menu yɛn kasa yɛ mu a ɔkasa yi ɔse awura yi ne maame nya ntɔkwa efiri sɛ bra ɔbaeɛ no na awura yi nyɛ wɔ maame adwuma ne ɔno ane kae nti sɛ ɔkasa ɔne ɔkɔ na ɔno na agya wɔ nti wonni hwee sekyerɛ no deɛ a me fa mu deɛ akora megye to mu saa ɛnyɛ yi efiri sɛ wokɔ yɛn sɛ deɛ woka no yi deɛ na wɔsɛn ka ɔyɛ boa wɔ maame ɛne ayi no ɛno ho na ɔma ɔne ɔmaame konya atan ɛkyerɛ sɛ waboa wo kakra
enti sɛ waboa kakra na wo se ɔno na se wagya wo ɛno nti on se bibi nkyɛ no ana wunya ne kwan dia ɛhɔ no de me no yɛ adwen a enye yie ndem se bia wo ba kura no ɛdan nyam ne toyɛ ɛsɛ ni sei na nso me ne ɔbaayɛ no ɔne me brɛi enti bia me kuta nti mbusa ne saa sɛ enti se no ɔpa kyerɛ sɛ oni bibia de mana wa susu biribi dike bia o se ni sei we de se ni sei enti me kuta sei onye na onfa nkotoa na brabɔ so that's all na emom se wɔbɛbrɛ no ayɛ yiri de Kristo kura anyi ntum se wɔn wa wonim se wɔn na nanteɛ wabrɛ na wɔn mom se ɔnware nti wo gyina nso sɛ wo ma ne hwee deɛ ɛno deɛ yɛ gyitum akora enye yi okay me yi asɛm we ya mammo agya kwa me ne ɔbɔ adeɛ production enyina kyiri ntie deɛ ɛkɔ na montena so fitiam sisi ya ama me reply opanyi monsɔre na mo ne ɔmo nhyia ama me ɛnɛ sɛ kyeduma se rural bank plc mesrɛw sikasɛm ho ntotoyɛ sɛ betumi agina na agina yi a fa hoboyɛ bebie ordinary current account wa corporate current account savings account susu account me bada achi account fixed deposit interest rate ne kama money transfer bia no ye be ye nso de amount ye kan na kwanya no aba amount ne onua di dwuma na wo pebosea e de atre wadwuma mu a ye ne ye be ma obi oba se cheduma se aye branch ne be dwa no adwura ye be GPLTU for dan no kwa abri Kenya ase ye wo station wa anwonaga ye wo jeni dwom aboabo post office ne chi ne ye wo tafo ye be club 600 edum ye wo boss f be chi wo mo chi zongo ye wo second station ye wo mobilization centers me ensa nyina su chichire e na adi dwan o penchire mu bi afre ye wo 050-168-2737 and 050-161-7924 and I would munchi ankoma happy birthday to you udide Peter Fosu Jr. and when you are feko edi aka onfie ho o pursue BSc degree in nursing at College of Health Science University of Ghana Legomu o Commonwealth Hall when wa unia jataba ya we ye adwuma wo Otec FM ha se ne ye wa wo dai osire nyankopon ni nhira na ho bambo ene ne nkwa husan enkoso ankan na nya okese ne ntutu anamo enso emfa ensie asem wei atiefo nesesem bam na enso ene se ne ade ne ye no momfa nkyeme na nyankopon ya adoma de besibia no monso mbetibi na namia me de hye ya wo ye wadwuma wa de hye FM esa report ma ABN ewo Western North udi the Professor Kofi Jaba ene wutie osi akora me wa Asante Gold bibia ne limited mu ene minso metie wo live nyankopon nhira wo nhira me wo nhira ye nyina no ntutu ya namo enso mfansie sabre ye sore so Dr. Cash odi dwabrim ebrew mane na heya